omo mfa number no obi amfa number ne ma me ni menua no nti ye de asem ne kwa ahemfie kosamane ekosaman no e na omo frɛ no eno kura be se bosom ye chi ansa na wo ba e kwa asem no so kukuo man hene ne di asem no ye bɔ na omo se bedu ne se papa ne de afuo no eche no enti no ono de woni obi ani ade che nti kukuo man hene ka che se ontimi ni asem ne biem nti ye fa nko ba bia ye pe ena se ye yi yani ahemfie ho no kasa ne nyam nso na yakɔ ɛhɔ no mama saa afi koko last year koko no motie no sika ne nyina ahemfie na omokora no na yɛnka asɛm ne wie kɔpem sɛ yɛka asɛm ne wie ka asɛm ne wie sika ya omboa no tu hɔ no mu nyina no omo saa atam de ma yɛ nua ne sɛ onye yɛde ba ha no mokora sɛ ɛkɔ bosom wie ya wɔ se onyi ne ho adi ɛne yɛde abɛdan mu nti madawroma de mo etimi ayɛ aboa yɛn a yɛnsa bɛka afuo no ana yɛbɛkɔ mokɔ akɔkyan mu obi anya ne de ne de asomdua aba no ɛna me de bae madawroma yo na afuo no ɛwɔ hene fa me fa cha okukum asase so okay kukuom ɛdeɛ na wodɔ wɔ so ɛmɛ ɛburo ɛdeɛ koko me fa cha koko okay mu ankasa mo de moni akɔhwɛ afuo no me fa cha me ni menu yakɔ bɛ mpre nan kora ɛyɛ acres sen mfa cha na ɛyɛ 14 acres nti omu che mu abu ni ne chefa 7 acres okay it is say 7 acres na e was mo anuafo no mutumi che okay me pa che wo papa wi no e wo mfie san oh me papa tama me ko ho no a me echi a meti si wawu na si wawu be se 5 years e ko wo ko ho a ichire yi wo te se wawu na je se bra wo papa wi ya kura wa hunu da bi adan satam na fon ye ko mo na me nso na me nko ho no mo hyew nti ama manti information bia kopem se me papa no ena na ba ako ene nya me number ene wo frɛ me se papa na firi nti me ko na che so ma ye bibia wie nti wo frɛ wo se wo papa afiri mu no na wo masie no aye yie ana me ba chan okay ama no emfie se na abeto so oh se kura de papa wu ye se bro ayi 15 years e ko 20 years oh okay me pa che wo bra wo papa afiri mu no ma me na chie e ware me pa che o da bi no ware foforo me ko hu papa no no we ne yere uko hu no na che se nyon no papa na tena yem me ba cho da bi nti na wo che he na me wo me papa me ma me side me ma me efri me papa nche na mo se na onye me nua we kura nti na ye se okofie ho ne ye kura kakra nti wo mra ni kurom no mra me wo nti bra obae obewo ye no wansan ankɔ me papa nche bi owu ebe fa na che se wo wu wie ye na warija ye bai aha ekoye se tanya ewu na ba mu de na nkomu nyae ewu na ba mu na ma o ntam tie okay enti adan na ene wentumi sabre ya wo ma me kɔ wo no de wo kɔ ye meboa sabre na wo mfie sen oh time ma ni free ya me hu me ma me na me obe 6 years ena me di hu se me ma me ni okay ena wo san kɔ back to o papa ho akɔhwehwɛ no so na wanya mfie sen ba cho no se hwan na wo papa wo akɔhwehwɛ no na wo mfie sen na me 25 years ti o ma me do ko na wo 6 years ena we did 25 years ena me ko hwehwɛ ena akɔhwɛ wo papa na che say 19 years adan me pa cho se de sie ne se esan se me ma me efri ne nkyɛn kɔ ye na wa sama back bi mu no enti no ekoba se me kura na me nim papa no me nim nua ne ye nim papa no enti me papa me wo fa bi me papa sa papa me wo fa no ne me ma me firi papa ba ko no ene ma me hu papa na kira kwan se enam no so kra e ma papa no ehu me ma me wale no enti me wo fa no na e ka kira me se ade enti na me papa ebusua wo ho no na me so le makɔ me hu afiri na me se ofa de me nim de wo kan o enti me wo fa no na di mi ekoma me se wa ene wo de me koma me papa e wo kam 15 junction e kura bi ase sa me wo fa no kura so wawu be last 2 years se de wo se kan se enye wo papa enye wo ma me na free mu a enka woda so ne wo papa eware na che se na asem bia ni fie ena wo papa so antimi ama mehwehwe wakura no ase kopi me se wodi mfie dunkron mfie aduonunum ansa wo kɔ hwɛ no da bi na asem wo ba cho na asem bia ni ena wo papa antimi ama hwehwe wo ena wo mo pagya so wo ma me abusuafo entumi amfa wankɔ wo papa ho esenya enipa ikra de be intervene ya menyi ni se nka wo be wo papa no wawu
enti na problem wo ho na problem ni ho na me nim de enti a me maame e fa na ekodi no o ma ntimi ankyere papa de kyere akwan na wo so wa misa se fie nsia na wo hwa ba de fie du ba ko du mienu saa ko pema duonu no mu de na wo wanyene ya wo se me papa no kure no na me ka se me na me papa na ba ko na ede wo catch o frɛ me ka kyerɛ me se wo kɔgye me number wo me wo fa wo no ho na wo frɛ me ka kyerɛ me se me mra na koko na natia ne na nane tia se na ɔka ho asɛm no koko na ba o ma cha mabudoni na nya ne kyɛfa enti ye mra ne mesin konkɔ hwɛ ye de no ɛno de sa be na papa awu ai me de me ka taba na papa tia se ho asɛm na me kai papa ne tia se na me kɔ hɔ ne je se na nya me wo fa no kra mpodi a no kure na me nim me papa na umisa ebusua no papa e kyira kwan ɛno de me ma me sister ma na nkomo ebetimi a kyerɛ wo papa ne kyira kwan no o ma nka da o maame ene o papa ne friend saying mpacho papa kwa me free o maame ne o papa na o maame nso mpacho no de adwo asewa omo wo saying omo me nue woni wonu yi pe o na wonu ya no nso na o maame kokko wo no wa akura no ase ho wo ba efie ofura akura na se be wo emfa se ho ne village ti awo ne ebe so no o ma ne ba fie so o mra me wo me che se o free o papa ho ko ye ko wo no wo ko no Emamwa kwaba aha ya kuma 87.9 FM ebodon kwa na Onia TV ya tumu live ama ye bebia wo bia no ma ye ma wo aha pa ye nim se twedi amponya nkrompo adom nti oho eye wasore o ma ene abusua nyina ye nyina wo bia sore kama ye de nyame ase ose ade achi ye ene obi asore anka wan na wo nyame ebisa ne bribi ka wo bia ntumi emisa ne bribi sanse wo no na okumu a woni fo enu nti sabre se wotia se a na eye adumbi ara kwanti na ye de aseda enikabia ye de amatwedi amponya nkrompon na abribia no eya na mehwe nipa 87.9 Kumasi ene ho ne ma sometimes I wish life could show us the future so we don't waste time on things that aren't gonna be us forever. Sometimes I wish life could show us the future so we don't waste time on things that are not going to be ours forever. Choda, eyana, me wish se abrabono ebama yehunu ye future anasi ebehunu de eda ye nimu ye dachi. Abrabo no bema ye hunu ye dache 87.9 Kumasi bre ewo eniema enka ye nsem afebo nso eye mystery obi anim na china obi anim si masini sima don hwere dakro na wotwe bosome afe obi anim de da ye nim nti ni egusu a ye di apre ye ya na nso so wa pre ye yi mu no omode ya se wadama befa ekwan ye tene so na wodi anya na Akoma FM 87.9 Kumasi ye adwuma den didi wadwuma ho di wo bra so adwuma na emom mfa kwati kwan emfanya wo ho ese kwantia eye musu banyansafo ye bunu be na yenka na se meda se medin de Maa Akos na na akua koko wa ha Evangelist Samuel Mensa Pastor Julius Naba Sikapa wanum nyina wo fidua yi mu Ismail Herod Akoma FM 87.9 Kumasi nana yawo edeme ko social media Facebook Akoma 87.9 FM. Follow yen, like, comment, share, di ho komo, ka ho asem. Sanso na YouTube Akoma 879. Subscribe me notification bell na so. Ebre ni so a obenya notification no. Wunya share
di ho komo ka ho asem na foforo nso enti bi nya bi mfanti wo mhofo e wa brabo yi mu Akoma FM 87.9 Kumasi. No me nsa bebo Akoma FM 87.9 Kumasi. Mon share mame girly shot it mon share e wo TikTok emfa emaye yakọ na menua bema bi enkodi enkomo bema ma na what to say nyame adom me ho wodin ye fra ma Amano Moses Amano mpacho it has say ehina na afri ba ye mi fra Sumura mpacho okay enti Amano Moses anase Moses Amano ono ne bema ene ye ne no bedi nkomo wadama Akoma FM 87.9 Kumasi. Yetie de ekoso no na ensem ewo world bema na mama yetie asem a wode beto akoma mu nsem dwuma yefo yahwefo ne yetiefo anim yo ma we de madam ase sa mama makwenya me ni mu bedi nkomo nyame nhira mu no mpejam amen no anya mokese amen na de mu yebi anya nhira ne adom we receive it in Jesus name amen mama asem nyina ne se me yere yale be afimu en kwa afini me de me yere yale no minim se yale no yale keke Akoma FM yale pena me 87.9 Kumasi. se de ya ne ho beton na ye bedi Christmas yi na obe yale enya asenketoa ye tentam wa sumra doctor anye yi wo ma me de ne ko goso fo nso koto aso ana me yi ne de bai ntimi de minim se yale nti se scan na mama so de adura ye be kirem bia na mato na me de aye no na nsem me wo ho a na busuafo no bia ba se nipa miensa aba se me yere no wa ye boni nti wonka ana afi nso ekoduru ho no Akoma FM 87.9 wasan ye baifo enti ono na ye ne ho enti wakɔwe obi die onfa ne die mra no onfa ama wakɔwe obi die an ebi die obi die ne die an ene oyeso wakɔwe obi die enti onfa ne die mra onfa ama akɔwe obi nam ya enti onfa ne die mra onfa ama enti twitwa nam wo ne nan so enti na ma ne nan ye ne ya no ana asem ne bo mi pusa ema me ye mi din ema me frem papa bo na mane esa wale na ye koje ana papa se sa de abusuan ye mehia ne ye hu kwan a ye befa so a ye besa yale Akoma FM me bo abusuan ne bo no 87.9 efra bo adwo am de to wo mo anim mante obi anka ema me ma asem ne kodi ahemfie ewo esumla ho me ye na ne wo fa bai ena omo so won be yi asem na asiesie wo mo be yi asem na asiesie a ena me sese saade a asem no wo mabusuafo nsem timi ko bo mo amane aba ma me ko ba ya na papa na afroka ko besine ba boso mi nani mente obi anka obi ameka ahwe me ko kan ya omo se oba na me be fa no no nyale ntimi nsa wo mo ade ya le na mfa wo mo ade mele wo Akoma FM 87.9 nti asem ne bro me so ena me sese saade am de ba ma mo aboa me da se ahaya akwa 87.9 FM akwa some jibeti no eno na wo hwe na fei utie no na ye ne Amano Moses ena edi nkoma sumura ena Amano Moses efri eba ye mu betimi e de o message aba ye bekenkai e de ama kama shane so ema me se ene se wo pe apostle papa e de atwitwiri wo si a me se wo da ye Pepsodent chako ne Pepsodent e ba toothpaste no eno ya apostle wo se wo de atwitwiri wo si enka ne ntete no na ye ni ade kra ye friend brush ye sorry ya
na kyerɛ sɛ body tray no yɛbɔ mmɔden na yɛfa bi ne yɛasensene ho saa no na afei yɛde bidi ahyɛ mu na afei hyɛ yɛn mu na ɛno a ne yɛde twi yɛse wobɛhunu wɔkatrɛma so wada hɔ na wɔse ayɛ sɛ fita na neɛ saa berɛ no na ne yɛma nkraman anwi yɛ nnompe no bɛba wotumi sɛ yɛwe nnompe sei na ayɛ muhumuhumu ne ammerɛ ɛsiane sɛ yɛsene wɔ ahoɔden pa ɛno nti na pepsodent wɔde pepsodent charcoal ɛde aba no ɛyɛ kama ɛyi nkabɔne na ɛma wo se no ɛyɛ fita kama san so ɛna pepsodent herbal toothpaste nso yɛde green tea ɛne herbal extract ɛna aka bom ayɛ ɛno nti ɛbɔ ɔse yɛkyi nam no ho ban pa yɛ gam no ɛbɔ ho ban yie pa ntie ne bɔ mmɔden a sɛ wobɛtumi ama wo nsa aka bie baabi a provision store bia mu anaasɛ supermarket bia mu kɔ a wobɛnya pepsodent charcoal ne pepsodent herbal toothpaste no ɛnɛ wobɛnya bi na kyɛ sɛ watɔ na cement vital herbal mixture no ne capsules no deɛ agan wɔse yɛto sent mesrɛ wo ada wayɛ mmerɛ ɛwɔ mpɛ mu a wodeɛ ɛne agan bɔ mmɔden a na ɛma wo nsa ɛnka bi ɛyɛ ma ma ɛyɛ ma mɛma seɛteka na ɛtu aseɛ bɛma a wɔde bɔɔ so a 1 minute 2 minutes no adwo nso nkuruma wodeɛ no 2 minutes man mɛpakyɛ wo ho ani wo bɔ mmɔden ama wo nsa ɛnka bi na ɛntumi mu a ɛsiesie woɔ no na ɛsiesie baa no ɛno nti mu kɛseɛ ani a wotumi sampa yɛnkɔnko a biribi adedam kama wobɛnya bi baabi ɛtɔ nnuro bi afrɛ 0240 616061 0240 616061 ne kɔpɛ bi ɛnɛ ɛntram faako fansa hyɛ ɔdabere fa mu ɛnkasɛ wonni adwuma ɛno nti ɛna bills microcredit abade ama wo no wɔ se wɔ ma bosia nsi ho bia ne ho bosia collateral bia ne ho deɛ wɔhia no Ghana card oba na yama obi na nso de akɔ adwuma hwɛ sɛ wobɛba wodi ba yɛ adwuma because wobɛba betua bosia no bills microcredit on 0596 9208 33 0596 920833 na 3p okay 3p garlic mixture ene obeba na oba wa piepie mu ade ama na hyɛ ne so grow fine eye mojaduro papa ɛyɛ kama papa yɛde kokoo na ɛyɛ mesrɛ wada wayɛ adwuma wɔ gya ho akyɛ woda na wo nan no wobonsa yɛ tititi wo nan anasa wo nsa wonya bi woda na dwa wontumi ɛna wɔno mu ato yɛ wontumi ni deɛ wosotia ɛna ɛteɛ deɛ wohia ɛyɛ grofine mogyaduro no wɔba a wo mfikyi korɔ no ɛnema ayɛ si mantan mesrɛ wada wo so wonya grofine mogyaduro no ɛyɛ ma ne memedra ɔno no mu a ɛma wo grofine pa wobɛnya bi baabi ɛtɔ nnuro bi a wote sɛ yɛka ne nam na ɛpa fa yo den da gina no neto bi fra 0244 596532 0244 596532 ɛyɛ haxa mixture ɛne ne capsules no ɛyɛ all satanfo ɛno nti ene sɛ all sa edi wani separate mesra wada de wonya ɛyɛ haxa mixture ne capsules no all sa yade no ɛyɛ yade bone pa wodidi asɛm kɔ do asɛm omi asɛm hye sɛ bibia yasɛm bomode asɛ wode haxa mixture ne capsules no ebetu asie yenum bom wode mixture no benom to pa ye no ɛno nti da bi Robia no ubenya different 0240238310 0240238310 na Emma wonsa enkabe Dr. Amu odendei Dr. Amu ase bamode ya Caresic Ventures wase Zahara enro no eye papa Zahara man capsules na afen so no hindi eba mixture Zahara mixture ne G capsules no eye edupa ebo adwuma papa enu ntimese wada ene yi oba wo bemo bamode ase obepoma aso bimo na wonso atimi anonom na aboa wo friend 0246 348334 0246 348334 nanso baabi a yeton enrobia no hyɛ so wobenya Zahara enupa no ebi ato na bibia nso atumi eye kama yamam wakwaba na mamemra na mene Yera Moses emetoa yenkomotwetwe no eso Moses oyire your friend is saying Mary Ajewa. Yeah. Yo. Mo worry if you say nie. My fan say mfie du. Oba fan say ana mfie du. Mfie du. Mo ba pani anya saying. Me ba pani wanya 9 years. Okay. Na mo say mo tran ya fe e na mo wo ye. Mpacho. Yo, na ye ne ho ade ko hura bushia. Mpacho. 87. Amamre kwanso. Mpacho. Na ye fro dondo me share ne kai ni bibia. Wo share ne ka wa eye ni bibia. Ma sofu shira so. E ma sofu shira so. Woni ne wo yansa na wo koye ne ho ade anase wo koye ne ho ade ansa na wo. Me ye ne ho ade ansa na me ne. Woni ne hia. Ya una wo so wadi fie saying. Wadi fie saying. Me. Mo 45 years and our wife and so
ono be 40 plus ono so 40 plus ba sa wo onchen wo dabi okay one obayi ware ye 10 years ni unu bibi ewo wo yere ho obebo ye nkomo kakra mo 87.9 Kumasi awade ni mu no sen na esitie ma wade mu nsem kakra ya wale ni mu nsem de ne meka ne se awale ne de ekoso kama oba no ni su ete sen 10 years no oba ne de nyame se yanka no kore se mesi meyi ni bonia ya na meboa di enti a kire me mu di enti a mesi me ntimi nyi ni boya ya kire se obre ne ho ase ne meka bia me hu so oye den oye mame se me kwa afumu na bia me bakora no na me bia ne isi ho onye se bia me pia ko ha te se dia obi a wonim ne yi na okunu ye mokom dabi eno de wantesa yeah nia obaka bia wotie osu niema ono aduane ma kama woto pono kama edura na dwonso a wonfa ase ho nso nkamen na chese ukasa nso a otie okay that is unya ne ho enfum so bia dase bia me ware ye me yire no omu ade anase what say eno de yenyin free obaje wa marriage wa na brabo mu okay enti oyire o started by yare 87.9 na wada from efie say ne dia yade ya kirem die dikan obewo no yekoye no operation ewusunyan na nye bete nye nsi nyina na metimi aka anti yekoye no operation anti eho no na yale ne kono anti a doctor fo no ka chem say mama maintenance na o yire yale no enye kwa na msi yo mate enti ho na obi kire me baabi na msofu bi ho wusunwan na mkoye fresh of no sofa ponsa na pantia pa me koye papa ne ka kire me Akoma FM 87.9 Kumasi abu na obi twetwe mu ama na mkwa me koye ho ne ama ampani ampanya me ya adum twetwa mu na ma me koye na mkopa ebosia na mkoye ho ne ama na me dane afidi every 2 weeks mu ho me fan so nya bosome ewo hwidi oba ye ne 40 days pepepe ena wo se ne kut ne 9 ekura ni mu saa ebisinde afi no san wo ye funu yale ye kan ne ho sisi ya yenya yegu ha obi ani ho betimi aso ni mu onimu obi ya FM 87.9 onimu obi ya onimu ye funu yade eba onimu obi ya ene saying because yafrun yade de se ne ba bia wo ye krakra na so na yafrun yade a woni mu obi ade ntia se nim so ase ne yafrun ne ne anti ya kan ne ho a so mu kura na wo koso ni mu a waye na de akoye se untimi hu yale ne fale bai anti na se de koso no nyame ya adom na me de kan ketenkete ta ma okọ wo sunyan ya meka ye anti me tuatua wie ye no na eja me be peska Akoma FM 87.9 Kumasi na yekoye ne ho doctor ne ka kire se yale wo ho enti obehwe no je se yale ne kwanza na saa yefu no obesan ye no operation na okọ no oba ampani ampa enti dakro no ka kire ne se so oba wo mo ane ho enti yakra de ni enti sata na me din no boa edi yem adwuma enti me yihu sister bi asa ansa na me sabe ye no operation ansa na me be peska foforo ansa na me de koye ne sa operation enti me fa se ka de me bu Akoma FM okay enti ukoye operation na kire no de ne si ye me koye no operation na chi de ye funu ne de na maintain kan bi okay yeah enti na ye bedi bronya ye mu ye wo ho na obeka chen se oyale nti award ni na mka chen so onko soro na meba nti ono kra ne nante ko doctor mu na wo mko hwe afidie ye kuduru ho a edi 3 days doctor for ne so mu ntimi nti yamfa ne nko go so na mpe ka na mede ne ko go so afide mede ne koduru go so ane na hu nyina ye sedie 87.9 Kumasi ya hwe nsuhia ye dai aguso okay
nti oh okọ da go so che ma ye kwohwe na afi die wosi na dwum ne nan nti afi die ye ba ye ba no mama ne crutches na wo de ba na ja oba utimi di pie nkakra afi die obeto form seat eno a nti oto form team a wontumi nya ne ho hwe no enya ba esan mfie sen ana me fa ne sa afimu na ye kui okay oto form team Akoma FM free go so ne ba ya 87.9 na sa de ne happy okay maybe Akoma 87.9 FM ye makwa ba de ba Onua TV yenua be ma ye ne di nkomo ye frɛ no amano Moses na wose ne yire ayare na ne yire yare no abusuafo ba mu mo kɔ asetena ebewi a kire no abusuafo ka kire ne sɛ ne yire no na che sɛ wo mo hwɛ protector krem wa wo baifo pa no wakwa wi obi die na wono so fa ne die mra wo twetwe ne ho ne sɛ ja yi ya bɔ na hwe fam wo enti ne nan no a ye ne ye yi awono no afi mu nie no abaifo no eso na wo mo de aye table ya wo mo twitwa so nam eno na che sɛ yegusu a ye ne no pese mu a onso wo de tusuwe okay enti ekodru bra wa yade ye no kwabo abusuafo amane mpacho an breben oh oyale a aboajo wa na mehu se ohwe mefa se ugina wo mo ano eti bibi ni pe wo se mefre no aboajo wa no ye ne nua pani ana ni sister pani okay enti bibi ni an mafre no se na eku enti bibi a oya we okay ba oyire ayi marriage wa ne mama ne papa ti ase mpacho da bi o mafrim mpacho an okay enti no we no see ye no a obo ni nua pani no amane ye no edie ne see ye efa oyire ne yade ne wo no obo abusuafo amane ye no de see ye no pese wo ka biem edie ne see ye oh tama o go so ne de me bo na amane no obehwe no na tama misan wo obe yi ne ba afie no osan ba sumra ho esan behwe wo mo behwe no na o mo behwe no edie ne see ye ma mo kwa asetena o mo ka ne wo mo ka no na me patie eno de se ma eno de minim hu bi na da asetena no wanko bi dabi se wo mu hia ya wo mo so o ebaifo dabi wo mu hia okumase he wo na wo mo de asem ne ba beto Esther ewo eho wane wa mu na hia okumase a eno de ma minim hu bi enti Augustine ye hwan oye Mary ninu abema ena ayi Augustine ye wo yire nnu abema ena Mike ena wo mo baaye ebe kan Esther ho ena wo mo de sa asem wi ebe to yanim wo mo de ba beto mo anim wo mkuro mu ho ewo sumla ho exactly ena make say ebra mo sia wo sumura ho a Mike Esther ene hwan mo ba ho no de na wo mo beka kire mo sana me patie wo beka kire me se me yire ne ye baifo enti ono na eye de eye ne ho edi kan wo mo se waye boni nti wonka ene ono de o kan ene wo mo se o ka de en waye boni nti wonka nti de na wo kan ye boni na o kan ye ne kire se eho no wo se tamwa o onuan betena ne nchen wo kumase ha no na one wo munya na dada mu baako na baako ne ni di agopone Akoma FM 87.9 eni ni di agopone pe ya enti eho no ni nua ne se wate enti se no na bema ne ho ato no dia waje atum ase se ni nua ne fa no ana mpa cho be sa mama sa mama mra se Obapa, my name Auntie na promote say Pacho Oba de Adaroma Boko iya da Krista say family mu ti me da say who say ya no mani agi because ya ma kai no nkora abrem mo hwa fedo me da say Obapa mate me da say okay ahwafo amotwa Akoma television na muti Akoma 87.9 me de enchia sonkro Africa Nuga Herbal Clinic asye ye edi mo bibiara awia yi
wanya akwanya no ne yetie edi Akoma mu nsam dwumade nwanwaso a eti se ye enchi astronko enkomo obi biara na ebredru samedofo yedi yapomuden ho enkomo na enigi sama medifri kenuga Herbal Clinic asuyeye edi mu obi biara awie wo tie mi na wo hweme wa Akoma television anase wo tie Akoma 87.9 kasafidie so ne se Dr. Akane ho biom wasan aye na de ni biom oye free screening exercise e de ama omanfo enu nti adehye a mo wasante man mu ha mo amu achirichiri ene bencheye omayi fatro na nyina mo nhwe samode mo ani bechire mu ewo Kenuga Herbal Clinic asuyeye a ewo espresso adeja Tabora Junction udru ha abofra kra obechiro enya yura kwan onso kwai na free screening exercise no so konya chefa stronko ewom enura edom a ekoye okeka wonankasa wonni padua mu sade animdifo ne apomuden adwumayefo eye de boa wonom enenso wo toa so de akosi ochena 27th eye 27th September ena wo bewie enu ntimedofo entena ho ko na nso kwaje wayaresa na animdifo enhwehwe wonni padua na kwa mu dia tochema biara wonfa wonimdie no enfa emmoawo na ebra ne adagye enti no yasem no enye tenten na mmomede doctor number no etudwa wo screen ne so a na wafa anase se wutie radio no so na obehu a anase obeti a na wafa entamo so no wafre doctor efisa ye de bre na eye adwumenti no fre doctor e wo Kenuga Herbal Clinic naji nimdie ne adwenkyira emudosen adepa medie efri 020 020 400 and I said 0278 37 18 medase what the offer doctor I was 020 20 453 and I said 0278 37 30 18 obeje so na fe nimdie na mwa biara wo sefata no wode amawo na Kenuga Herbal Clinic ebe edwaso no medofo enchaye esansa mo na mode ho adesrede eto doctor enim se enura hodo a wode abedwa maso no manum bi maso ahwe mahu se enuro no monom a eye mu nipadua mu adwuma na esam nyarewa hodo na so ebe nipadua kwa mu ensam ho a aya na no se wa nimdifo a esesa wakwadre wa pomuden ensemu na watimi ahwehwe nipadua kwa abun na watimi aboa mo ama nipadua kwa biara ho atochema no atimi asisi na aposo enu nti adesrade a mode to doctor animu no esan se wono wo wotema na wo abadaye na wo Akoma penti na onye pesemi nkuminya na doctor aya na dwen se adoma chede a odoma nkoma ede dom no obehwe se da ne da woni adasa ebeche sa nimdie ni suehunu no na omanfo so atimi anya wo afinyare wa hoduo mu enu nti Kenuga Herbal Clinic amosreye no ene doctor ade abedwa so enu nti asaminu mienu se yekọ wona afiri achichiri ene bencheye aba na wabeje wona danse ena no mekaye samia me maami bia minim no na oti abrochi mamu osi yede na kọ ayaresa bia masese wotifie won kwadwuma enti ne papa wuye ena oba be ye yiye na eyiye num no maame ne ebrei papa na no na onimi di ho komo nam sedabi mentena ho ema saa wo hawi ento ene maame fa nkoma doctor na ebra wo koye no maako esewani na esa okatre na no kwasia dai ene wo frɛ me sa kosua se ya wa de papa e wo man yi mu na ekwan ya doctor ne nanim de fo se wo no de wo kɔ no na nadwen ye ne sesa bibra wo firi abrochira abakra ne nti ice wo no ho eno nti bia ye bebo ne buo bia ebro nadwen ne nti ase so nanso ye no se wo gidi se ehwa amahwa mi se me timi nipadua mu se eye nsakra ya ba mu no ene nru amode ama mi nyina no sika kuma we na moje ye umpe we na opede he da ne da me se empe bebre no apomuden adwuma yefo bi no mo ho a yare ahodo bebra ye nya na fafiri wo mu esansa wokwa ajojo atiatia atitie a wode ayarefo bi no famu no aya na asefem nanso Kenuga Herbal Clinic de medofo Kenuga ne time nie enya ade a wo bekọ ho amasa wo ha no behia bi doctor enya wo bi a ono oye nyiyimu o se wo no ode equality edi
enu nti no sapesa minkuminya anase nyiyimu akoye te se kokofu ball bo unu ya nimu a yempa asema no ono de wonfa nya dwuma ne de ne se obiara a wo beba ne na benya nkita ho de obehwe se achade a ye de adom no obehwe na nso wanya wo chefa na me ma me se wo koye no de na no nwanwa ne se esan so ono ya ahokra ni kakra enu ti wo ye na dwe se obekwa akohwehwehwe miaya ahwe se ahonidie sem so ekosen ana efisem pe bebre no sabia yare sabia bi wo ha eya na ahonidie sem ne eba na eno akwaya asefem enu nti etimi de wo ha foforo nso kra ebre nipadua no na wose wo koye no de wo hunu ye ne se ahonidie bibia ededa na kwan mu sadia trosem ka ye no osisi ye yinyame sompa esi nkyan a ahonidie ne di ho enu nti wose wo koye no no awurawura baabia ho ehwehwe ye na ohuni se no kre ahonidie amapa enso so ye adwuma wo ho na eno no wose yakosua sa Kenuga Herbal Clinic igwe media dance e Canada Brotimemu na obiara wo how te se medie ono so ba ho no obekọ wose da cheme ba me wa dance edi enu nti time Herbal Center so ya doctor de ba ye na wase abeti Kenuga Herbal Clinic wanwaso no ade a esewani na ensa wo ka kire ukwa wode kasade akrokro ene animutie ene nkranhyensem ene animdifo no ede bema wo enketesia ne mrantie wo ho eye adwuma won ho twa no won animute empen bebre no mese ma bi no wo ho asabi ahofe wodom ankomade adom onti ya no ye dwa ya hantan ebinum wo ho a wo ya ahomaso nanso sade wo ko Kenuga Herbal Clinic a won ho ofete se Maa Akos hei nanso ni nyina mu wote wonanim esere ede kasade emanipa no eye nkranhyensem na yare ben na abeto wo so a etete wo medofo wo yare no ne Herbal no emfa ho ne ba bi efire wo de ane se wodi wani ebetwire mu ewo Kenuga Herbal Clinic asoye ama doctor ene animdifo ede wo nimdie no aboawo Kenuga ne time nie na Kenuga Herbal Clinic no oye adwuma fiti adwoda ekosi memenda anopa no nsia kan na doctor no wo ho na animdifo ni nyina so aye krado enya sa wo kwotena ho akotwen ya kasa matena se abrama metokra gine dabi enu ti se ye stroke mubuo yade ana abubu agu ho a mesefa wani kiremu ewo Kenuga Herbal Clinic asoye na wankasa wo haw no will be a thing of the past se eye sabi Osa yare osa etimi agi obiefo aboso sabi ne sofo krama na kwankira a wontimi enye wan hwa na okotua sika se sofo meso na wan kasa ya kwankira na ma mefiri se mekene meyam a edi beyeme fa wani kiremu ewo Kenuga Herbal Clinic asoye na nanu obi fridun kwa aba abeje na yaresa enura ose asama mekohu ye ebroma dwen ne menti ase so ose moko wonni bi wodidi a ayetayo wonte ne de esan se yesi mu oni moko na ne yamu bedwa no yetua ne nnuane ahodo bebre enam so ama ye de ne ma ewura nanum na toda na wofe na bra wo bi kire no Kenuga na wo baaye no ose me sheda ma mikunu to wa ache bi ebra mi amoko na eya ena me se me de swahwe se media osa ne besan aba na efa nnuru ahodo a ye de ma me no ose bra mi di ya na fe na mikunu kura kan se wudi na osa ne koka no ho a emmo mama ne na mimuawo na ose wodi eto na gye hyeto di abomu kakra bi na emo ma hyeto na enoso ene oje ye sohwe ye wose mitimi di ya manya bie nanso no anigye sam ewo mu ne se bra mi di wie ye no besi nne sa ya wo ne yafuna mu dwa me ne nyina nuru a ye de ma me amenom ye ne menti biem me dofo wo mpe we na wo pede he unya ni baabi ase Kenuga Herbal Clinic asoye na de wo mu biem so ne se wo kwa amfa ho ne se de wayarefo no wositie wo beje no apɛ baabi ede nato ye wo bi wo ho a wode yare ni ekɔ ayaresa bia ya na wo dwen ho esan baabi odi ne tibeto nti wode ka entoma esefom no wo da fom ade ebɛkyena na ta so nyina adwa no na hyehye no esan se wonya baabi papa emfa ne ti ento empanyimfo se asomrofi wo ho adwo a na kraman enya dabre enam so ama doctor odin wo bia comfortability hono wa ye baabi sronko e de ama wo biara wo beba wo de ne yare ni ebeba a wo de ne ti ebeto wo se okọ ho a etese de wankasa wuti wo fie empa esi ho no eye ultramodern enya samoketwa we nyina me maame ne se akwaye te sese de abrochire wo kwa yaresabia hodo a titru ne private hospitals no wo tai ehunu e wo ho ennu bi na me maame si sa na akwasua me ba mo clinic ho mani ebehunu ye na we ye adanse sronko a efri mu ba o se daachi bi me fri Canada ba me de abasobode emu oden
ebe bread doctor na obi wo ha da bridjo aka no fa wani kire mu e wo Kenuga Herbal Clinic obi si wo call ye ne wo ka kire na sesa ase wo behwe matopa efi se wo se kane no wo to ne pa emfa so obi e maso afa ne yire kra ne ho ye nahi wo call ba ne nchen ya no wo pia no se we ya wo be ha me kwa me de pa oba bi da nam se me na me ba bi nanso wo se bra wo be Kenuga no wo se ye ne so obi ka kire me se be ma se bi wo do benada ana se wo be ma si nitrase aye mre epagya ne ho ne mpagya na se wo ho de a ene nipa kro no medofo ono so mfa na ni kyerem wo Kenuga Herbal Clinic asoye no ono so kwaje na yaresa ebro adwen ne ntiase so sade ye de bre ene adaje na eye adwumenti no me be sore so ama Maa Akos ene na pamfo atena Akoma mu nsem no wode ntoaso abremo na me sore so no me de doctor number no to dwa biem Fred Doctor ewo 020 20 400 53 and I said 0278 37 18 but what dey na fa wani ekire mu Kenuga Herbal Clinic or say we believe in quality fa wani ekire ho na say eye asthma na etete wo how biara eda wo so no wo how ni nyina me say it will soon be a thing of the past apomodin komotwetwe a akosua mansa adepa me di free Kenuga Herbal Center asia ya na sa ne clinic edebra ahwefo a wo hwe Akoma mu nsem ewa Akoma television ene wona woti Akoma 87.9 aha ena me di besi nyame ya adoma adasene ye besan ehia nyame insha papa me name aha eya Akoma 87.9 FM enafe Onua TV Akoma mu nsem dwumadie no ena me de bremo no midin de Maa Akos na hyene so se ene ye besan ebeba eye yeba no edie no eso ane yebeba little omo edie ne sonsi wo ho a na wonso wusiesie wo ho na wo boaboa wo ho se enei wonso obde kakra ebeba be support yeba no na yetumi akwa ye no hole in heart yes surgery no ede amano date no ankasa de nanka eye ochina 25th and doctors ashe nenso so yenya sika no enwie enu nti agise yetoaso ada kopem se yebenya na ye ne doctors no edi enkomo na ne woso mo ye na ode be sustain no amaye no womo etumi ye ne sa ede emaye nti Mr. Johnson ewo LLL Mr. Johnson from LLL ose ode ne de ban no ye ewo Raziko 17 Enterprise ho na okokọ ye mi se wo ye Momo merchant one or the fire nti Mr. Johnson onyame onhyira wo papa no odi ne di aba enra ye ma me bi frɛ me wo se ono so antene di ma me budi no enra me kɔ na aka na ase me wura safi me pa cho wadawro ba madi ase wo hwɛ me na wutie mi a won so wo de ebe sende me ena Angelina Angie ma Angelina mabo wudi no menim se what papa medase ono so de ne de eba enra yaminshraw or the message aba ena Annie Agudiche ono so ese wode ne de eba wode ne de eba enra yemfa mo a little umu nyame insha papa minua be me de wan fa ne di no ama nenso ose wasende 200 cities enu nti be me na onyame onhyira wo pa yedase yebekoso wa abobo edin no wa wodo de ba ye Beatrice enso de ne de aba ena Susanna Obo ono so de ba Doctors Doctors enso e de aba maboni di no e kama ena Abdul Bashiru Yusuf Abdul nyame enhyiraw sa wonso wode aba Vida entry Vida onso nyame enhyira manso ena wo nti yebekoso an yaka ho asem ya wi a menim nua ba ma wi abedwafo bebem na ene de na chese standing innovation no a na chese enibre aba ye ni atomo jamu nti no yesese adofo obi a wo kakra wa ensa
okakra wa bia betumi aboa ekaka wo bi de hu a etumi eje little omo enkwa intimese wo de ba na wo pewudi a ye bebo wo pese ebo sika no ye bebo sika no Akoma FM 87.9 Kumasi ne pe enye pe na kura anu aden sika wo bi hunu bi da na kura ya ma me hunu bi da eno de de akwete ne tiri so sa eno wo behia wode ebeye surgery no yegu so ye gige nkakra enu nti wode ensha de ode beba bia no ye beje na emom no ene ye hwe nse wona a wo hwe ye dos wona wo tie ye dos papa enu nti ye nya nipa be 100 cross ma ko we seje 100 cities emi say 100 cities nipa 100 no ye benya be 10,000 na je say 50 200 you benya brosa na 20 10 5 no mo so benya de obi aho beso so na wo so e dia ba 87.9 Kumasi ekoye nim entem se be ya ye betumi ama ye ba ne so akọ sabre ba bia wodanye tina na say wu hu ono ma me no a ye ne ya na ya ye wo no mouthpiece a ye kasa e de ema wo no nti wo de ba na wodi na ba na yabo e de amount 0533 487726 0533 487726 0533 487726 na yemo wudi no amount it was 0530 507 849 0530 507 849 boy ya mo send a voice note no Akoma FM 87.9 yeah you ntumi ntie ti wo send message no a eno no ye betumi akan ba wo ye no voice note a ya me ntumi ntie wo ba bia metie yemra na menim nua ba ma wi a ya sign e the full vim aba beto aso enti abusuafo no aye wonu meeting mpa cho an e wo kumase yeah ena wo mo firi ho ba asumura ho mpa cho an ena wo mo de beto animu mpa cho yo adawroma de edi nkan ya mebisa wo ne se brebushia ne ba ye no a wo mo beka se wo yire sebe oye traffic light wo ba ifo wono a na eye ne ho no anya bia no mo so mo te ne hene wo mo dihia no na confess ye ana wo mo kwa sore ene kopie mu wo mo so wo mo ko ba bi ene kopie enti ho nde wo mo amohudi okay enti eba sa no wo mo se wo mabisa wo mo nua no eye wo yire Maria Jewa ama waje pene sampa ne wo mo ko ye ne ne ye ka kire wo mo no eye no kore what did you make you say mpa cho wo mo ebisa wo yire ma wo no so agitu mu se no no mba ya wo mo de befle ye na wo mo de to ne sofo kwadwa anim no enti se wo mo nua no kwa de wo mo fra ne so no nko a ebo na mane de a da bi me pa cho mo ba ye no na mo ni asofo ni hia na wo yire timbi mpa cho okay enti wo mo ka sa asem no ede na yire kan ye se bia da bi o enti sa menya baifo ana se ede na wo yire kan wo ho ono wo kan se ono onye bia o ya no so onye baifo na ntro no mo twa to no so ena abushia no so ka sa de wo mo se estesa wo baifo sa na wo mo ka mpa cho o yire bushia wo mo hwe o o ma mi ntwa ntro ye som nyame ya na wo witness eye hwan bra wo yire bushia ne de sa asem no tudwa hwan apart from wo mo ba ya wo ne wo yire hwan kwogwo be na na chimu sofo kwadwo sofo te wo ho sa yi nipa we ene ye tenase e kan me yire ho kan Esther ne Mike ne Augustine ho okay enti wo mo wie ye na wo ka kire wo se ha wo ho e wo yire ho sa enti wo ya sisi wo ya le amen topala maninwe nanti wo a won be ba be pass ase wo asumra ho asi ni se busuafo so wo mo mfa ne mra wo mo de ne be pai card na bakuma se ha ba abesie wo yire ni yade no toparama ne nom wo wu a ombesie no na mempe misika mfa mbo me bla toparama ne nom no wu ombesie no mpa cho buko wo be ifo enti toparama ne nom abusua ne kan he mpa cho enti ha ho won ho kra dabi ha ho fa ne ko hospital ko to nro bia ne boden bia amfa ma no mento pala keke ma no okay me da se abusua no a wo mo ka sa asem yi wo mo nim ba bia ade ni firi ba ti wo mo se ha wo mo ho esi den na the same abusua no so ka kire wo se wo be fa ba no no onyare enu nti sa ne yade menti ase me ho na menti ase e wo so oti ase wo ho because ana say abusua ne mu achemienu
agye say bia wo ka che me say esono wo mo ba ye beka asase we kire wo no esono wo nom ene sono wo mo nso a wo mo ka che say sa wo yire ne yade because wo be wa no na onyare eno de wo mo kan ye no ba ko kan ho baabi Esther ne baabi Esther ne so kan bi se me be fa no no onyale entime san ne yale na me fa wo mo ade mle wo mo ena aboajo wanso me fle no so kan sa asem no e kire me na ada na wo so one refer wo mo se mo refi se mo na mo ba ha be ka kire me say munua no e ba ifunti ma me ha me ho wo ne ho na wo kasa ne ho bibia ne ya me ntɔ parama ne nom ma ni nyina ka ho na ye de kopie mu wa himfi a papa ne ba ya o se asem no ya le ni nti e na ma we nya mto bi ye asem no ama ya siesie me nko bomba busuanfo mla nso a wa fro ka ye den ekɔ ama asem no wantimi amfrɛ anka ho hwe ankyerɛ me enti me ba ye na ne yere so ɔde ne no ma agya enti ye a me mfrɛ no na me ka kyɛn sɛ me mfrɛ ne nda mfrɛ ne kyena na me nya akwala sɛ wo be yi asem sɛ wo be siesie wo be hu abusuane atena se ne ya hu asem no wa ma ya nsiesie ama ya hu asem ni ti ne nkon wo Africa akɔ du no ma agya sɛ me mfrɛ no me mfrɛ ne na mfrɛ ne kyena ma ko nyame se ya nka no kore ne ma me nso ma mfrɛ ese na mo ne nti ma mabusuafo se sa asem to me a me madi papa n'anim akɔyi asem no efiri na akɔyi me asem bi si wo me ho a wo mo nyɛ den ɛma ɛfa me yere ho me pa cho na wo ye wa dwe se nka wo de wo yere no ekɔ akɔma abusua no ana nti na wo ka se mfa ne ma hwɛ ne yade ma ne ho ntɔ no na bɛwa no no asa ta ne de me ye ma dwen se anka me de wo mo ade kɔ ye den wo be ka se me de wo mo ade kɔ ma wo ade na ka de wo mo ade kɔ mo na mo abɛka sa asem we a ma dia sen na me 87.9 ene me hu se mo na mo ye mu dehye ne nti ene se sa wo mo so dehye na wo yire na eye ne ho nti wo mo na eye no na ma na mpa ahye wo ahifo na twitwa nam wo ne nan so aso mo se na de wa mi se mo na me na ba bi sa me me na ba bi sa me se wo se wo mo kɔ asetra no wo mo na wo se ka wo bi se wo mo se de wo bi sa me se wo mu na twitwa nam wo yire ne nan ho wo mi sa wo mo se wo mu na kɔ osofo bi ho enti se ba bi se ye sofo no mo kɔ ye o se eye konfo ho no mo kɔ ye o enti se wo so mo bi sa konfo ne se hwan mo e na twitwa nam wo yire no ne nan so e de wo yire na ya ye table se ni nyina ka ho bi na nka me de wo mo kɔ ahemfie no na nka ye mehwe e na wo mo so ba ye ana papa ne be ya asem ne sa na wo fro ka akɔ ye no eno ano no be boso miensa boso mi nani ono kro mfrɛ emisa sesi na ye den ekɔ enti se wo yire no da so wo nche sesi o da so da me nche sesi asesi amafiri hoi me ba kuma no a wanya 9 years no ono na ehwe no mama akwala na ja school e no akwala ni tifie e se manko dipa ama obi ani ho a obi manko kon dipa nso ama enye yi enti mama akwala na ja school no ohwe akwala ohwe o ma enti yan show sese o majai oba wo yire no aboso wo ankasa hwe wa de mebo sa akwese wo mapona ma me na me pacho wa wonunu wo yire wonunu no se je wa akwade wo tua ne sam ojabu no wei ma me ka no kora de ne wakoye ya edisa yade we ya beto so because afini wo hwa enko mebo a sa eka bia wo so obo hu bia no enye wo dina kwa hospital anye yie hospital kwa na kwa na wo dina rewura baby nso oh me de ne ko hospital wo fa mi rewura baby oh me wura ma me wura ene o kan okola ye chen se obetwa ngotompo ena ehwo nso no wo kan ye no wo di wo mu rewura ho no ade na wo nso kan ye baby a wo di oyire kokko ye nyina no wo mo so ka se wo bayifo ana wakobo obi dua ana wakofo obi bibi ne ya ye ne sade na wo mo kan okwa wo mo nka wo mo se yale na o yale na honhom bi na ha no enti nipa ne so obeye ho ade afi de koduru baabi a nipa ne so obema mitumi na me ne ta tumi ne nkoko emro so na mbeka che me yere se no kra nyame ani ifri na ku so yale a wo mo mpa se baabi a chichi ne de se asem a ya ka kire me nko bibiu enti se nyame o yale ne nyame besa na yale ya obesa na yale
na me de me kan sa che me pa che wo yire no so wose de yen me si wonunu na wose de yen ono on kan hwe me pa che wo so onye eboni bia ena ono nso onye bia wonya bayifo wonkɔ wi wo bi nam ena wanfa ne de yankɔ dabi wonkɔ bo wonkɔ ye wo bibi ma ne mo ni dua dabi okay me pa che wo ebra wo bo wo nkuro no Akoma Oka FM asɛm bi sɛ 87.9 Kumasi. ɔbaa no ɔyere no ɛka sɛ ɔne ne nua ne no ɛyɛ nneɛma bi wɔ abra na wɔn nyinaa da dan baako mu pepacho wo na ne nua no a ɔyere no ɛne ne yɛ saa deɛ no ɔte ase sisi na ɔno nso ka meeting ne ho na ɔka pepacho wo ɔgye tu mu sɛ no kwa wɔne wɔyere no ɛyɛ ne nua no ada wɔde mogyafra a onua ne sɛ ɔno deɛ ɔka ne sɛ ɛno ɛna ɛbɛma ne ho atɔ na ɔgye tum mekyerɛ sɛ ne nua bɛrima ne nso gye tum sɛ wɔne wɔ yere no ne nua baa no ayɛ saa deɛ no ɔno saa kɛkɛ no ɔka Akoma FM 87.9 Kumasi. wɔn na ka saa kɛkɛ onua no saa asɛm yɛ a yɛka wɔ yere na kɔfa baayɛ anaasɛ ne nua no na kɔfa baayɛ onua no na kɔfa baayɛ ɛnyɛ bɛyɛ ne deɛ no ɛnɛ mu asɛm ne deɛ onua na ɔka saa no onua bɛrima no yɛ ɔne ɔyere ne yɛ saa no na no deɛ ɔkɔka saa ɛdeɛ ne kɔpie mu wɔ hɔ ɔbɛka saa asɛm no nso ɔse sɛ ɛno na ɛbɛma ne ho atɔ na sɛ bɔne a wayɛ waka deɛ ɔno deɛ ɔgye tum wɔ yere no nso gye tum sɛ ne nua bɛrima ne dae sɛ ɔno deɛ ɔse wɔnka ne bɔne na waka nti me deɛ ɔkan oyire kan ne nua bɛrima ne gye tum wanyɛ antu sɛ no ne n'asɛm ɔkaeɛ na mebɔɔ wɔ amanneɛ o sɛ deɛ mepɛ sɛ mehu ne sɛ hwan na di nkan prɛ bɛto mu onua ne prɛ bɛto mu onua bɛrima ne prɛ bɛto mu sɛ ɔne ne nua bɛyɛ wo yere no ada pɛn dabi ɔka sɛ wayɛ bɔne no ɔba ne nti me yere ayɛ bɔne nti wɔnka no ɛna me yere deɛ ɔkaeɛ okay sɛ bɔne a ebi a wayɛ ni okay ya nti ɔka wie yɛ no onua bɛrima ne sɛ ɛno na ɛbɛma ne ho atɔ na ɔgye tum okay na kyerɛ sɛ wɔma yɛ nti wagye atom nti wɔka saa sɛ no na ɛbɛma ne ho atɔ no na ɔgye tum no mepatɛ ɔmo yɛ ho amanneɛ bi because sɛ wɔ yere ne ne nua da yɛ mogya fra nti wɔ sɛ wɔmo yɛ ho amanneɛ bi mo yɛ yɛanyɛ ho ɛno ansɛ wagye tum na mogya ne saa saa asɛm no siiɛ no motena ase a wei ne secret wɔbɛpie wɔ mu no ɛnya sɛn bɛyɛ abosomi sɛ neɛ abosomi no mu asɛnsi mokɔ ahemfie hɔ no kɔpie yi ahemfie hɔ no de asɛm no yɛanka moanyanka koraa na akapɛ sɛ akɔpie hɔ ɛno deɛ wɔsɛ moyɛ ho amanneɛ because anuafoɔ wɔnua ne nnua ada deɛ ɛsa berɛ na ɔmo susu anaa wɔse nkoraberɛ mu anaa saa time hwɛ a na ɔmo awie school na ɔmo awie school oh I see na ɔmo dae aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM wonyi ni sɛ ebi a oyere no yare da hɔ ebi kura sɛdeɛ ne yadeɛ ne sitie bɛma wopɛ sɛ wokɔ kwan so kura wontumi nkɔ kwan so ɛne ate enti ebi a wopɛ sɛ woworo ɔbaa no ɛde ma abusua no nti ne wahyɛ da abɔ otiri mu ɛkeka ne ɛwɔ keka yi ma yɛsom Nyankopɔn ɛna Bible ne kura yɛ mentimi nyɛ saa de no Akoma FM 87.9 Kumasi. Mituwe misuru nyame. Pa. Medase. Ma memra na mene piwak emedi enkomo na eye 3p garlic mixture makacho se nei se wo bomodi a na wa pedro papa eye piwak na menua be ma pa ne di kofi me menua be ma ne ti be frɛ kofi aha na brofo di de kinsiri wono na eye police chief inspector ewo tema regional mttd wɔsɛ wɔhwɛ yɛ live paa wɔhwɛ yɛ live sisi a ɛno nti Kingsley Akoma FM 87.9 Kumasi paa ɛmfa ɛma yɛ ɔba Mami. ɛyɛ 3p garlic mixture
ma yensan ma yetiefo aha bio na ye na wo mase so muguswa ehye enkomode and at we piga like mesha ho komo na ye babedi se de be ka kiro no edu pa ba ko pe a ewo dwaso away no eye 100% natural eye garlic na dog atwemunsuo no de na duane ne bi aka ho de aye edu pei de amaya ye no no mama na tun yade wase de afri ye nipaduam na de dog se me no masua de o se me no masua de kakram emfa hypertension de friend emoja broso no enho emoja broso obi kra bebusa se emoja broso no ye dian omoja woni paduam no na abroso ne yekotwe bi ato agu anase de bi enye sa na etie ye kase emoja broso a ye se emoja no a ewo woni paduam no wo se tumi de afusane efri wutiri so de ekoka wonase na ekoba saa se bibi ebesi ne kwan a eno emma moja ne timi ne afusane a eno ene ye friend se emoja broso no na doctor men kan to se brano bia wo ho a ya na wakwa check the friend se BP no na wahu se the BP no esi ejina ukwa check na BP no 120/80 a ene na hallelujah no ageme so amen BP no normal na se ukwa check na 150 na se 140 edeko 159 na se 90 edeko 99 a na se hypertension na frase a elbo upunum ne sa na ukwa check na every 180 we ko 210 and 110 hodia na sadru achi eno nti kan hwan na etie nkomoi na wonso efa ye adesua eba ho obebusa sa hypertension mojabruso yi ye de ba de ene de ba doc semen kan tro say emoja broso wasema ye ken obi wo ha wotai di nchine pa wo di nchine bebre ni musuo mu a ya na da roma watete so de amaye enye sa emoja broso na wankasa wosesa de ama woni padua no wotanom ensu a enwunu bebra ya no mate so de amaye ni nyina etumi de emoja broso eba afenso wotanom nsaden onom ni bebre a mebacho eno so na wotwa so de amaye nyasa hypertension the first high blood pressure mojabroso na wankasa wosesa de ema wo ho ota dwendwen bebre eje nim sa setena mu odendie nanso entime dwendwen ma ne mbroso o ma ne broso a na de hypertension mojabroso bi na de bebro odidi anadwonso agyae anadwodidie eno so de mojabroso eba nipadua no eso wontae na unya na odomankobabo nipadua no nyankopon no na boy no osiesie yo obra eya da edu anwumra wanda don hwere wotwe anasa nson de wo se nipadua no o mane da no woche na home se wanda na wo kame nipadua no enna enye na hypertension mojabroso na wankasa wo sesam de ama wo ho obi nso wo ho a ne die no se de mesia keka ya sa ne marketing we ya ye buye ne guso bebre no eno na keka bom ekofa hypertension no de eba obi bebusa sa na nkomo aye die obeye de ye hu se hypertension anase emojabroso no efrase edadi ewo nipadua wo ho abehu se wuti eja wo ga wuti ta paiwo na wuti no eye wo ja essential ne edadi ama wo hu se hypertension mojabroso na obo pranum ebeche woni padua no wo ye adwuma kakra bia na wabre wo ye bibia na watoba ha brimbrim eta chicheche wa ni nyina science ema wo hu se mojabroso na eba woni padua nim ohome a esisi so obi bre ansa na watumi ahome doko se efutu emede mawo ni nyina etaisi sa no a yentempa nepedu papa 3p galek meshane bi nanom efise yemojabroso na ebo woprum oni padua mu wo ho a obehu se wo bo eye wo ya chest pain anasa obehu se wo bo ehyehew eta yesa na etoaso na nyayi a eye hypertension mojabroso na ebo oni padua no emu epuno wo ho so to se wakoma na ebo peri wa wote yenye nim se de yakoma no nyankopon obo no se de ebo dada no an wo de ani bo different na wo husu yi a eye mojabroso na echi woni padua no na wa pebibi de afa ho ho a no woni so biru woni so ye wotum kakra asa wo tu ahwe ni nyina eye mojabroso ni bi na eba woni padua ni doc se me kan chaw se we no eye home remedy bi na me de eba be ma wo de friend say better leave awonyo no wonya no bia
na wo de dandelion aka ho na fe wo de ginger akakaduro fresh one no baako enso aka ho no wa blend enoma miensa nyina abomu de nsuo beka ho na fe wa sonso o sonso a nonom anopa awia anwumre nonom ne saa to so na wotwe miensa wankasa ubehu se akoma pirimu no ebejai wo ho a utine dwa gagaga no ebejai uye dwuma kakra bia na wabre no ebejai afa wo humi a ensiso no science na ma wo hu se hypertension mo jabroso e na ba oni padua mo no ni nyina ubehu se na afiri ho kra na so se wano no munuro bia ma oni padua na afa kra de wabra awie eye 3p garlic mixture 3p garlic mixture do pay a piwak natural health yene yakwa faba ene wie ye kanfo e de amount koto binanom onoma ebe boaw e man titru o mayem okwa fitira wa wotimi hu sabo bre ye do obi ada calendar wa adwuma ye ba na yebusa ama ma adwuma yes da bi na sampa ene ye 26 ama me amfa anya calendar e man nyina koto 3p garlic mixture do ni binanom onoma okwa fitira se de odoma kuma bo no ebeba kama ebeba yo onte ya obi a obakọ wadwuma so kama ama bibia so aye kama emema ne so udanya ne anopa de bia ka kireo utadua na nyankopon de tua wanim no eno ne ade e wo se di ka kireo e wo se ma good morning na wotumi eje ne so ode no wa wasi utrase ko hwani mpo onyo so a me ba cha okoto 3p garlic mixture edupai bi nanom esiesie nipadua no eye immune booster efru tiri so akoka onase nkwamo no a nyankopon de agu nipadua mu no ebe manage na brane e manatimi ene jadewa ahodo ede asie ma me fa dog number ne ma asemde ye dog de wo frɛ no a enkosi obi aso nya fe na gina so kakra dog ba o frɛ ya dog kan kasa ene be fa 3p garlic mixture edupai your numbers no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 and I say 0201 00 21 21 Edupai oko pharmacy shop any herbal shop bia ubenya bi ato enkran wo kanshi okọ kenso akofi sam ene angel herbal ubenya 3p garlic mixture do pay bi na wonso wato ashaman Wedama pharmacy ubenya do pay bi ato ewo hotama community 5 little George okwane ho ubenya 3p garlic mixture do bi na wonso wato Madina health alert clinic yene post office no ene di enimhwe ubenya do pay bi ato yekumase hanso Colinac herbal Dani herbal Chrisky herbal okoho nyina ubenya 3p garlic mixture do pay do duom ene bako na wato ho Albertson herbal so ewo ho takrade AA mensa so ewo takrade ena kofodua so Gapson pharmacy wa momoni awe enterprise so ne cathedral no ene di enimhwe Charles herbal ewo UDS ena tamale so wafakwajo herbal eben electromat no okwa pharmacy ne herbal shop eben wo bia o se 3p garlic mixture 3p garlic mixture 3p garlic mixture do pay ena wo koto na hye ne so ade paba na nkrofo bi eye bi edigum okoto yedro no enura ho no eye kokọ ewo glass tuam eni robem ewo glass hye a etumi epai mu ena fe so eye garlic ahyanso de na ya draw garlic na so eda ho kama okwa 3p garlic mixture dro na no na meka kire wo no okwagie no bia na wabobo ebetu nyare wanyina ase ede afri unipadua num oda obeda na ho onanya ne emre bibia ebeye kama yesori so die ma yefa number no ensan entu dwabiem 0248 92 88 24 0248 92 88 24 and I said 0201 00 nyame ensha papa medo aha eya ko 87.9 FM na fe Onua TV akoma mu nsam dwumadie no na wo hwere wutie ne midin
ɛde Maa Akos na mekono na menua bema ye friend Moses Amano na edi enkomo efa na yire yade a wɔyade na wɔde no kɔma abusua na abusua se hwɛ ne ma ne ho ntɔ no obɛware no fie du bia atwamu no na ɔba no ɔnyare ɔsementi ase esa se mu abusua kro no anso na mo se mokɔ abisa ɛwɔ me yire ne yade no ɛho no yɛse wɔbɛyifo wakɔwi obi de ɛna wɔn so ayɛ de a wɔn pɛsɛ yɛde ne deɛ ɔde ne deɛ bɛba enti wɔn twitwa nam ɛwɔ ne srɛ no so wɔn ayɛ ne table na wɔn twitwa nam ɛwɔ so mepa kyɛw kyɛ yɛ sɛdeɛ wɔ yere no like ne yadeɛ no esitie ne nan no ayɛ dɛn kyerɛkyerɛ yɛn. ne nan ne bɛba no ayɛ sɛ deɛ abobɔ mpumpunya no yɛahwɛ nsuohyi ayɛ dɛn agu so no saa na ne nan ne yɛ hono yɛ abɛka ne srɛ ɛna agya doctor mu ho mo ye ya no mo ma ye no di ba Akoma FM 87.9 na ne na we na enye ne ya mbumu no ena no de dompe no wo mo sise hwan yo si aye dan yo eno na ama na aka fom kora asisi ontime nsore nye hwe nti baago bo mfunfunya ne ade ena baako so obehwan sa wotetoye dabi man ko afuo mu ama na ankote anto dabi na mekura free so wo ye me mane nko afu me fi so operation nti enti no kura me ana me ye den me koba ompra ne nan no so da sense ya woware no da bi na woni na de nkomo abisa ne se before wo ba be ware wo no e bia wo hwe ase ma ne mu ya wo be wo asem an cafe na yi ne ho wo bisa no nso wo so wo hwe ase okay ya bo modia na ya frɛ adansefo a na wɔn ɛwɔ hɔ ni bi ne wɔn adi nkɔmɔ yɛsɛ wɔ yere yɛ bɛyifoɔ na wɔn nso wɔsesɛn. sɛ me nso me sesɛn. maa me deɛ sɛ wɔn sɛ wɔyɛ bɛyifo. na wɔn nso wɔsesɛn wɔn na wɔn me deɛ me so wɔnyɛ bɛyifoɔ me deɛ me nhu nti abusuafoɔ na aka ya nti sɛ wɔn akɔ baabi akɔ hu di a ɛwɔ sɛ wɔn kututu man. Akoma FM 87.9 Kumasi. Yeah, Herbal wone wo bayi tai wadi ne ho adanse pii. Yeah. Bibi esi baako bi bienu bi miensa bi a ebi a afe na atwe ho adwena kɔ sɛ ebi a de wo mo kan betimi aye no kore because eniema say sisi. Ma me de ade abaako esi ne sɛ ene me mahu sɛ abusua na na ɛyɛ. E kyerɛ sɛ me yiri chime be yale a me dwe ho ana me nte ase e free so okɔ wo ye seeking ma empa ho 2 weeks some kukuru me yire ko doctor 87.9 e bi wo ha 2 weeks ansa na me de na aba enti me de amade asisi no ama dwen sempi ba me yire ne de baabi amako bia anso no mi hu so bi aka se sa de ban no owo bi okay Akoma 87.9 Kumasi. Sorry, the person you called cannot answer at the moment. Cannot answer Hana to say we bomu so wa wate won fa we ni ye ni nua boaje wa no na na ye frɛ no na ne ye frɛ sofo so ehunu sɛ ehyiamudie no abusua ne ka so oba ne ye baifo no eno kwasɛm sɛ no ɔte ase no ɔte ase bi na saa pɛpɛpɛ na ɛkɔ so ana ye frɛ abusua no na obi a ebetomu bia no na kyerɛ sɛ ye de no atomu yade de obi atumi yare sa adie na ye strange ewo wo yire no ne yade a wo yade nto aso no adie na ye strange 87.9 ya wususu se fra busuam o sa de abusua bie wo mo anu akan die se o ye baifo nti twitwa nam ne da bi on se na ye di nkobo bi na ka se ebra wo be ye adwuma ya sika kakra beto wo nsem bia na ba na yare okay hello. Yes, I'm sorry. Abuajuwa me di de Maa Akos na what you say? Oh, oi. Na me wo kuma say. Me ya adwuma wa Akoma FM Onua TV.
Hello, where you are? 87.9 Kumasi. Me na so me ni pa kuro. Me pacho wu name me. Wadawro made wu ni mo no eye Moses. Wo nua ba Mary ejewa ni kunu. Aha. Wadawro ma Moses na dia ba beto ye ni mu. Ewo ahase woni mo wu nua na wadea wo ma ware be se mfie dunie na wo yare na ne yade ni mu no abusua ba ne ho ebeka kire ne se mu nua no ye bayifo mokwa bisa ene yese wo bayifo no na eye ne ho enu nti ma wo ha no kra se no ba bia ne ya won goto parama no nom mu a mo beka asasem we kire no no mu akro ya so se hwe no amfa mu nua na esifie no obefa no no na wonyare enti ase nim wada ama na ebisa mo se ede na akoso wu nua no ene wo no be ma ya wo ware wu nua no entem ubetumi a kire ye mu kakra. Me ka so. Papa ya wo say the so wo ya be ni ani ya be so. Me ke de ni mo mu ni say. Wo ba yo wale no kaka no ya le. So 87.9. Ya papa wu. Ya wa frame. Nti o frame ya. Mo a me so frame ni an na mo a wo bi an e de abo. Ene sa na ya me ye no a. Eti edu ba bi no. Me ya o frame de ni ye dia ni meja ni maba. Me ke ka so ma sika da ma lam de ma bo won sha yo ko kakra bi ho. Na ma frame operation so ma uska. Ni na o ko di. Afa edu ba bi no. Ana o frame ni an ka sa me bai. Ana o se dia yan kwanta. Na me ni na ko dia yan kwanta ho. It's your favorite DJ's DJ. That's all I say. Mame, trust mame. Na me buy no me so me buy kwa na me ba ko ya me ya. Enti u kwa me buy na ma ba me ji. Na me buy. Enti me ni an me ma no. Ana mo buy. Ene asasa me de me na me nka ho. Enti so mo kan ni say. Ni ala so mo say o ye be o ye be fu te. No friend me bomb me. Enti me akaka ko no fa. E ko bon na mani. So offer. Same thing. Me ko no ka say me ya le. Yeah, look at that. There you know, friend, Akoma FM 87.9 Kumasi. Enti, me ko ba mo fa ba ko mani ma ne ba. Wono aba wo, o so akota mai. E wa hin fi. Sam ko ba mo fa na mani. Me ko ba yin na me ya le fa. Na o friend. Enti me wa fa na ba ho. Me ni me wono le ko kan, mo kan se mi ko ti. Enti me wa fa na ba yin. Wo na no ya wa friend se no fa na ba yin. O so ko yi asem no ba hin fi. Ekra ni fi ebi en se mibiri bela mo se me kwa me yale ya me wo fa no wono me ti ni san ko be yale enti me ni yale de so wono fa no number me ti ni afre no me de wo bi ya no me maka me de bi won de ka ti me ti ni akoko na me bo ti ni san ko me nje wo nya me no ka se nya me ke so me yale enti so abaka se mo a me de me ni ko ho na maka se wo Me da say abajuwa na mama misa say anye bia na bra wote ye free be ma ya no se wonuanom bia kwa bisa ye se Mary eye bayifo no wo bisa wonuanom wo frɛ wo mu bisa wo mo e wo mo fa me bisa mi ya de mi bisa no wo say wo mo say obi so be asem ya so obi so be no me kyerɛ sɛ e fi wo me se me tra wo no ya de na me de ma bisa ma me se me tra wo no o so mo so so bi so be enti so so le se le wo kunto mo ba me kan kyerɛ no na o di tuma o mo ba be no obi ti ya no me da so ma nkola no bo mama ye oh okay na kyerɛ sɛ wo gi tu mu sɛ wo sesei na wo ho na kyerɛ sɛ ye be me ka so mo so ye be fo ne ade ampa sɛ so fo ne kai enti so wo gi tu mu so o mo ka kyerɛ no because o ma nka no me chapter nkola ne ka sa na me pa che wo wada ma wo ni Mary hwan na ye pani me pa kyerɛ me na me pani yo me da se na eba ne sa no wan kasa asenu apani utimi bisa Mary nunu a fan trick se kwan bi so awe no asenke bi a obeka no nokre I want to say me na ho me kan sa na ya ko so ala me do wa do na kwa wa
That's all I want more than what I thought. You couldn't feel in the army. But Mr. She didn't mean for. Mary yare ye no afinie but afinie no de na je se waboa me ahwe no aba na kakra bi mu na nso aba yare a wuntumi nko Okay, we will be funny. Mr. Biameba, or friend Biameba, Mr. Samuel Morning. It's a little just a more important thing. Then the first of them are it's no fun. I don't know, maybe I'm saying, then the name is coming. I'm not a I'm for one money, no more than two. I said, I'm really trying to I'm not fun about it. It's the only property any day. You I'm not going to send woman, I say, what's the water? I say, woman, that you may be able to find you with a building. And I'm not saying, Mayane. If you don't know, they're missing up. Meda say, na, Mammy, Missa, also Bemba, dear, and when you say Yadian and the Yadi. And I wash and come up. And then we are 4 years could you walk off us some way at the Abba. Not just say a war bay for no one day and what dear. Any anabush yama found one dear, no one got now and walk of Musso Bewu. Say, one guy, Munya Bana Bobema is one. FM 87.9 Kumasi. Yes, you have one, Papa. Okay. Me say first ready na buni muso yare e na mo bo kashe mo benya na yaresa na say dia bepie mu say eye baye ono ana eye ne ho ana mo so say you know of an ba o so ba ba na o ba so meje di se di e na sa ba na bo mama ni o so me meje di no fa me ni se di and to stand among no minimum aside from the video my kind of thing and also say o so no fa ni cancer e so so meje di no no ya ko la say e wa fa ni this item number and I mention hapo intime ni ko and I me send you people and this now if you are down to the hospital I don't feel any some papa they are there's a person look at the hospital who fa na so mra ma no fa hwe ne ho yade so no fa ni ma sama wala ne ka papa ni na ebo me mama ni sa yo so kan so wala de ni hobi it's a woman na ebo me mama ni sa Akoma FM edro de say wo ma hunu se anya adusem eya abayisem enti edro de wakwaje ne sisters se wan ka dokore so wo bayifo amama fa na ankosofo wa me adutu ama no mo de edro ma ne predu yade no ba na beba yo me da say nyame ensha de bese bia na yebesa ba ho bia mu na wo akasa no wo hwe wo nua ne ye bi ne ho ne ma wo gitum so wo bayifo ampa Akoma FM 87.9 Say abusia no obi anko ho obi a woro ayi obai ade ama bemai ayamo so wo de hia ho na so takra ba bisi fia mo ni beje but phone ka yesi trenti ya yenya icheswa etire enti ya yenya icheswa won say ayamo de hia e no no enti ne se wo de babo o ma ka nso ya ngola so o ma o mo ko e no da so mo ko ni o mo ni ma nko bi ni etino say wo mo so nka wo mo bo ami ana bi o mo ko fa e na na ko fa ya ba o no ni ya ni ne ko bi an aba yi ma ni ko tin ma ni sa mo tin ni ma se ni ya ni so ni de ne ko ba na ti e to ba na o fe ni am ko se ba no ko o fe ni ni fa mo so ya I know you. And I also the after you. Okay. Me da say ye besi bia me besa ba ho because ayamode hie en wo yade wo no so se de mo aye bie wo no so aye bi nti no se wo bobobo no obi ansi wo na mo feel say ye ba ye nti obi ansi wo a ene na chese wa ma ne so a na abusua fie wo santan na chese wo de ne ba ye kum ne ho a no mo sie no na bibia atumi aye kama so o tie ase
because nkura so e wo ho wono a wo hwe na ade o mu na mano akopɛ mo mawura no mawura enkonim se beye bi ho ode onim se na yene na yade no wo hwe no na mo amakofa asem we dia beye ya mokomu mo wie ya mogya na bɔ ne so enu ano no on na se beye na yetwitwa no wo so wie na beto no no so na 87.9 say ya no kura for you know ko ne yede ne koro na oba ne don wo wantumi amfa na nkoro so ahunu wanya ne tire didi mu sure anka wo ja me anka bisa ne question na say ne wo question na mu ono bisa ono ka kire me say me onyale na me be fa no onyale enti me sa ne yale na mfa wo ne mele me mfa mo wo mo di hye mele wo o kan bi me si aboajo wa na Esther me si aboajo wa na Esther ne kan sa asem papa wo kana me ni ho enti ade bi ho no wanka be se da ma hunu so ne wo kan sa asem wi se me be fa nipa no onyale enti se sa ade me nsa ne yale ansa na me de mo ade ade na toto why na me nsam no me mpese me yiyi nsam enti na ye hunu ne ya maso no me ba hu sa wo de enti me baby ha me no ena me yede me prese ne me yere ho be yede e beto no enye fa yere ne yemfa ne nkosofo na wo ka asa asem ne ho sofo na wo ka asa o yere ye be fo no me mpese me ke kansem bia wa ha na munkukuru no mfa ne nko ho emua de wo mo boa na mum nse moa no se me si me kirikiri nse mu a na so obetena ha na se me so me betena ha ana obehu se ye kirikiri nse mu na no kora bi ewo mu no e bedadi yo ne me kire ne se na me bisa manso enti na mama so ne so no ha de hia me no na matwa so pei na me yi afiri mu mate na sasa wo yere yare na sa busuafo boa se we nya nim go asesem se won so waye bia enti waye bi na se wa ho de kwafom no mo boa se enya nim go ase nsa na tie okay enti ha eye Akoma 87.9 FM na fe Onua TV ene yebre no enti no ya na me de rewre mu a kama na se ye me ka no na se little umu ene eye 5 days ye de 15 umu ne de yi ase de ye ka nyina ne se ye ba no wo yade na osensen ye na Akoma no ebo ne ntentam na awofo de no ekọ kwalebu no de wono ka nyina ne se holy heart ena ye bay ye nanan ye wo fa ase no ono so wanya akora ketu a wonu hwe afe ene bosome kakra ena holy heart yade enya no video ya ye de kire mu ye bra wosensen ye na ne home no etua na wo ma ne so wode no ekọ hospital ye kwalebu ena ye de oxygen esi akoda no eso sese ni na mu eden na didie mu eden ne home no mu enkoyie na eba ne seyi na ewo seye ka eden de na eso no ogina wowu ne nkwankwanta mekai semre bi ma me bi de ne ba eba ha na eye holy heart sa na ne ma egu ye so odoso na ye ka se won kobra so a ye befre no ye wo anu ofre ka che se akora no wawu na je se ye nya sika amfa no anko ye ne surgery nti ye ba no ewui esremo ya di we ye ya dia e ba koda ne so na ya mpe ho asem wanka ntam a wanhwa na wato na nanem nse do ti na doctors ye woko lebu ka se nka wo china ye fia da 25th na waso mo ye ne surgery no nenso abo ahia sika na boafo nso enna wanfa metu ye ni mu ntem odi betu ye ni mu no na chese aka na benson na ebre no aso yenso eyen kakra ena yenya ye kekaboaboa no enti eguso esu afrew de ye ka nyina ne se onua bomode ana edum yen na yentumi emfa enom ye ba no na yenya 1.5 billion ene ye de ebehwe no unipa bebre wana wadi bi ba ye bubodi no a Cynthia de biaba la we de biaba grandma de biaba
Advanced Web Enterprise obi akosedi bi ho Bishop Professor odibi aba Rosemond edibi aba na che say wo mu didi no abrami ane senti yese wo a wode wo de beba no fa edi no ema me ye pedi pa 100 ya enei wo mu betimi aka say 10 100 cities na che say yenko emfa enko yenim nti wo de ba na wodi wodi no ba na ya body amount 0533 Akoma FM 87.9 Kumasi 0533487726 0533487726 0533487726 na memodi no ema kama wodi bompaye na fagu sika ne so kasagu so na de wuhia wodi fagu so kasagu so yɛbɛbɔ adanse no bia momate wɔn a firi wɔn akoma mu yɛ adɔyɛ de nyame ayɛ ɛde ama wɔn mu ti wokasa gu so a na wɔde wasɛnde awo akwantuo yadeɛ wosikasɛm wadwuma deɛ wode adi akyere wo so bia no wo sɛnde na wobɔ mpa yɛ wode gu so nyame ɛyɛ 87.9 Kumasi so ɔbɛyɛ ɛde ama wɔn na wɔanya wadɔyɛ so adansedie ɛwɔ 0530507849 0530507849 na yɛnhwɛ na yɛmmoa yɛnnuaba no okay abɔ no mienu abɔ apa ho sema edu emienu pɛpɛɛpɛ nti yɛbrɛ no ɛyɛ sema edu nti yɛnkɔ mewia yo oba meda se papa mɛkyia etiefoɔ ne ahwɛfoɔ a ɔhwɛ yɛn sabri Midin ede Dr. Ibrahim Adam Isame ne kwankyerɛfoɔ pani a meda Royal Homeopathic Clinic. Na yɛka Royal Homeopathic Clinic a ɛyɛ ayarehwɛbea ya yɛde homeopathy nnuru ne fa kwan foforɔ so ede ɛsa nyarewa ahodoɔ nyinaa. Yare a yɛntumi nsa ɛwɔ yɛasoɛyɛ ɛyɛ sɛ yɛyɛ surgery anaa de yɛka no operation no sɛ yɛde sekan ene mpasoɔ papa nipa no ayi yare kora firi mu na yɛnyɛ nanso yare no sɛ ayɛ chronic anaa sɛ ayɛ acute ni nyinaa no ode ba Royal Homeopathic Clinic a yɛbɛhwɛ na yɛatu aseɛ ede ama wo kama na Royal Homeopathic Clinic yɛwɔ Ghana ha ya yɛwɔ Kumase pankro no etimatim sanso ɛna akɔ enkrama mu ana Accra ene ne mantemu a yɛwɔ Madina Ashalubutwe Japan Motors na Royal Homeopathic Clinic yɛyɛ promotion sononko kra yɛyi break akra esi hɔ ya yɛde ɛyɛ free screening na yɛde aboa ɔman no sanse mpanisi nsuo tɔdeɛ nanso ɛfɔm ɔden ene yare akɔyɛ sɛ ayɛ ɛhaw kɛseɛ ɛda nipa so a uniska na ne kon no akɔyɛ den uniska wanhwɛ yi a na wonkwa no akɔsa wɔ brɛ ko a kebi a nkenya nso sɛ ɛbɛsa na sabre no yɛnyina yɛnim sɛ nsuo tɔ ɛfɔm ayɛ den sɛ wokɔ ayarehwɛbea na wura ayarehwɛbea hɔ a deɛ wobɛyɛ bia ɛyɛ sika deɛ wobɛyɛ bia uraha kotua sei enipa ni nyanka ɔbɛkɔ nanso sikasɛm nti na ontumi ɛnkɔ na yɛde ato yɛn ho so sɛ yɛyi brɛ kakra na yɛde esi hɔ na yɛahwɛ amanfoɔ free nti sɛ woba Royal Homeopathic Clinic a wura OPD a deɛ wobɛtua ɛyɛ yɛ card 100 Ghana cedis tete ho sika no 1 million ɛno ne yɛde ma wo card na yɛama wo folder sɛ nurse ni ɔwɔ OPD hɔ bɛteki vitals na wayɛ biribia ma wɔ ɛyɛ free of charge ubewura consulting room na wone doctor akɔtwetwe nkɔmmɔ na wahwɛ wo yare no ama wo a yɛfrɛ no consultation no ɛyɛ free of charge sɛ fatase yɛtwe mogya na yɛde collab na yɛkɔ fifi mu bibi mu ɛma wo nso a yɛbɛyɛ ama wa ɛyɛ free of charge yɛnyɛ wo hwee na yɛwɔ afidie nwanwaso o ha afidie no nso bɛhwɛ wo nipadua no firi wo trim abesi wo naase ɛbɛhwɛ wani wahrawa wo brɛboɔ wo saaboɔ wo nsunum wo nkasɛm wo ntinim wo mogyam wadwenem wahrawa wawodiem wo bɛɛmam wo bɛɛm wo bibia ɛbɛhwɛ bibia firi wo tiri so abesi fam sɛ twan ɛyɛ free of charge yɛnyɛ wo hwee
na afei nso sɛ fatase yɛde usi massage machines so na yɛ massage wo nso a yɛyɛ ma wa ɛno nso ɛyɛ free of charge a yɛnyɛ ohwee na yɛhu no wo yareɛ nyinaa no nso yɛsan nso ɛma waduro free of charge na wo nso wode akɔhwɛ wayare ɛsa ɛho asɛm ti mɛsrɛw sɛ fa me telephone number ɛno ne ade a ehia ɛsan sɛ ɛbrɛ ne yɛde yɛ adwuma nti no ebia na ma ɔyareɛ so a na ɛno nkyerɛ sɛ yɛnsa Mr. Family telephone number no 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 Vodafone line is 0204 496 212 0204 496 212 Wana wɔhwɛ me wɔ nua TV bɛhwɛ TV nani a egu hɔ kakraka fa ne frɛ me mesi Accra yɛwɔ Madina Ashalebotwe Kumase yɛwɔ Pankro no etimatim yɛyɛ adwuma firi Dwoada ekosi Memenda Monday to Saturday yɛhyɛ adwuma ase anopa no nson ne fa ne yapon anwumre nonum 7:30 a.m. to 5 p.m. from Monday to Saturday. Na mesraw yare bia hawo saw prostrate na ye kese Johnson ntumi mmaye Johnson account na we ntumrika na o Johnson egu ana Johnson wuchimwa bre ansa na aba prostrate adwuma no waya se hwew woto ase ehwew oye wo ho hwe yenye yi a Bra Royal Homeopathic Clinic oye bema na waye mre ewo mpam ode tare na wai ode fam na bai ode si na akoa ode boss wa petre na ajeyo na ada ho home twetwetwe na afi Yakubu ngumetre na nchiche mienu na account onya enka okon obedo enso wunya onya second round na enko obekọ nenso ade no aye peche egu aware Tumirika na Bra Royal Homeopathic Clinic na yenhwe maw asikyire yare a yefre ne diabetes na hawa bra o pressure na akosoro gina so dendenden uti dwaw oba Royal Homeopathic Clinic a yebehwe kama say ye typhoid fever ene hawo uti dwaw gagaga usi utrase na upegya uti a na se de wani egu fom wachibremo eye wo ya ojonso ana jonso na ni aye yellow amanfo ada anadwo hwa nkromo eda na papa bi no wode odana ati wani eno ano no untumi enna bio ohun dwa wo se de yede mako asra wo no typhoid adwuma no Tumirika na Bra Royal Homeopathic Clinic na yenhwe emma stroke na hawo wo fa adwodwo se ye wonifa eye wo bankum onan na adwodwo adwen no ene ntini ne bi mu ayemre anase asi ekomo de okra nipa no onkai na yire ne ba ni kunu obi oben no kra hia no a ohunu oni akro said the stroke no ye wo bia no bomodin se odi wani be kire Royal Homeopathic Clinic oye be ma na wo ho aye den amawo ana wo ye oba na wo ho aye den amawa Tumirika na fa wani kire Royal Homeopathic Clinic mesi ye wo Accra Madina Ashalebotwe ena Kumase nso ye wo Pankro no etimatim Monique Junction wonya fa etimatim ka na wo si ubesi wo Monique Junction oba be si wo manimu pe sanso ena fa Ashalebotwe ka na wonya duru Madina Zongo Junction na ofa Ashalebotwe ka wo si ubesi wo highway taxi rank wo si wo ma ya pata fe fa taxi fo no wo nya ka kirom se wo ba Royal Homeopathic Clinic omode wo beba kama na fa telephone number no eno ne ade a ehia me pa fa otrodua ana yiw phone ana bidie kra trogu da ho na bia sabre na ehia wa ebe kakra no na ehia me si eye promotion oba ye card ne ye 100 Ghana cedis tete ho 1 million eno ne yede be ma card ne ya ma folder consultation ye free lab ye free machine be diagnose ana be hwehwe wu nipadua na free trim abesi wu na ase ye free of charge massaging ye free yesanso wedro free intimisra family telephone number no na Tumirika ebra na beje wayaresa me telephone number no ye 0242 951 005 0242 951 005 Mr. Tieni ye na twro ni ye na number no ho hia me
pa eye 0242 0242 951 951 005 005 0242 0242 951 951 005 005 Vodafone line is 0204 0204 496 496 212 212 0204 0204 496 496 212 212 Sa number and afra wonsa ebe kame misro misi eye promotion baby a wo bia wote menka sa wompo na wonyare a unua bi eyare a manemra sempo wonyare kra na opese wo ba na yedi mfidie ne cheki wo nipadua no fifi mu bi mu dwi mu kama na mpo aduane bi na eni kwansa wudi niema bi na eni kwansa wo ya kyerɛkyerɛ wo kama ntimi sraw yare no sema bɔ wo yare so semi mo wo yare so yesi ye free screening oba ye card no eye 100 Ghana cedis tete hono 1 million utua no wie ebe ma folder ni ama o card kama ebe kyekere wo nsa na afi wakohu doctor consultation no eye free ye nye wo kapre afi machines wo ho ebe hwehwe wo ni padua no mo ebe diagnose bibia besi form eno nso eye free of charge ye nye wo hwe se fatase ye twu moja na ye de collab coffee mu bibi mu mawa eno nso ye be ya ama wo ye free of charge ye nye wo hwe massaging eye free na said ye wo yare tie bia nso ye san mu wedro free intimi straw sama bo wo yare so semi mo wo yare so bo modern se obeba Royal Homeopathic Clinic yare bia hawo bra Royal Homeopathic Clinic Accra ye wo Madina Ashalebotwe sanso ena Kumase ye wo Pankro no etimatim ye adwuma firi dwoada ekosi memenda oyo oba sebi enamu yare ene hawo gonorrhea syphilis chlamydia candidiasis ena hawo onufumu ene ye wo ya wani ene hawo usisi ene ye wo ya ukotodwe wachiri bremu yare no mekasa me bobɔ so a ebefa ye breni nyina na embom de hawo bia no bra Royal Homeopathic Clinic enkasa me mo wo yare so enti omma de hia no se obefa me telephone number no na wa frame tie 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 Vodafone line is 0204 496 212 sa number and afra wonsa ebe kame na waba na nso wabeji wayarehwe medam ase ebre ninti mrepam ne asan to yebo abie mu kakra nyame insha papa me da say ya Akoma 87.9 FM and afi wonu TV Akoma mu nsem dwumadie no and na wo hwe na afi wutie no na try for sebomode na ebra na wonom Maa home appliances papa ya and say the free flat screen TV, air conditioner, deep freezers, refrigerators, oven, microwave, washing machines, blender, rice cooker and afi electrical appliances ningina Triforce Ewadum Frey was 0246 004826 na yegusua da ye di rewremu a se say yenkɔ na yenua ba ne ba umu ne ho emfa ni wanya hole in heart ye pese ye kokɔ ye surgery oba ye na desrede ya wode etu dwa ni sun ya wode etu eye omanfo enim wadawroma wo hwɛ no na kyese won so wo sende okakrawa na wode eba fire officer bi wo won crying wo se oye fire officer was send 100 cedis ena Martha Dairy Martha so was send 100 cedis enu nti wo sende a na wode wudi no aba na kyese yetumi abobodi no a ede amamo kama na yenko na yenko tie yenua ba no Mumwa me wo bi mesre mo Niemedi kura minya niemedi minya bi maka se ska we 1.5 billion se me bani go wu minni akola ni ba be yo wi ase mesra tie fu
Momo me Akona we Miss Siremu. Akoma FM 87.9 Kumasi. Momo me wo bi. Misremu. Isa nti mo ncheke ema ye nti akra bia wo de beba no wo betimi Misremu. Momo me wo bi. Misremu. Nieme di kura minya. Nieme di minya bi. Maka se ska we 1.5 billion. Me se me bani ko wu. Me nini akola ni ba be yo wiase. Me sira tiefo. Me bobo me ni akola we me sira mu. Akoma FM 87.9 Kumasi. Oh. My goodness. There are some crana. Yeshana na watching. Na wana. Yankure ku fabeni. Yanzu da na gaji. Ban samu wani. Na gaji. Hannu na bai kai bayana. Yankure ku danye ni. Ban ya bar kamar durani yana ga ya mutu. Yankure wanne kuna jira barina. Ku tame ni yankure. Kutanyeni yo bande woni bayendo bakma yaron gaize mutu kwerazo kaje kuma yana ya mutu kuya kuzama diana ngaban samene zezu yi garinga yankuri kutenyene sira da fomu me mobo wate minti mi hwesa kola ni wu ewo mi se mi nini obaba ya mamio ano baba ya mawonso tibi sira da fo mu me mobo na momu akola we mi sira adofo bia wa beti mi kabia mesra ni oni be bia u be nya hu shira moho mesra tiefo support mami na se mo amu surgery no by August mu ayekọ no mka cheso mo de ya ba bosumi nkunu we ya mu 9 months we ya bosumi ya yewo mu ya bosumi we ya yewo mu ya 25 yemfa akwala ne bra na yesa aye emergency wakai mama na mi hu ne amenya me ho omonkobo price ma yenti a $10,500 1.5 billion mesu metu we mi ni be me kwafa wahe me ye den manya saska mi tu me hwese me bucket we free me nsa me nim ni akola ne ba be ye de ama me ti na me de abeda o ha no wetie fo se me sra momo ame na ise bebi adru ne de ano aye de me ye hwe nya yie 25 adru awie akola no so yare na yare so ntimi didi kura me ye no hwe nya yie mama odi sunsa me hu ne me nya me hu ba time me hu ne me nya na me be 25 and date 19th 19th aka 6 days Mesra tiefo mpeni fo mesra momu me mobo na momu a me ne me bawe na minti me hwe sa akola ni mfrumi nsa mesra mo wa motime nka mesra mo matiefo momu me mobo wate na me ni bi a meka se me kofa se eska we dia akoye me wo bia nkenye enu ni nka ma yeda ma me ba ho atono ni amokra me bre enye me na me yare nso ni akola na ye no eche se me po na me yare ti mesra tiefo na no ma maybe also suma ne sumbi also wonu say ne ba na ye kidney yeah sinya me ye ni ya o papa be ye da chi oh yes hey tulia se wo ho wo o mama bibia nto wo mo nyine drum bani fie so mame eye papa Akoma FM 87.9 Kumasi. ya ebi se ye denya me ase ebinu mo bre wanya fie say ashomanya 22 years ne mame kra so esua
Oma Misha ena wukuru so e Akoma FM Sinti no za kwala me yenko Sada no. Nti akola ensi yaba umu ena wote ne nka no wedding kan ahwe wo maame ate ne nka oba atan a wosu na ne nsimu eche na wode ya de Akoma FM 87.9 Kumasi. Nenso so we de esene se wo no ena yade yaba umu nso esu ena wote ye no yaba no ebre enti wonso bomode ase wo kakra wo bia no ene ubetumi ede aba na yewra Jemfi say o ono nso ode ne de aba Onyame enhira eye Bernard Onyame enhira papa sinenu enso ede ne de aba me se wo de ba na wodi no aba aka ho na emrepemu no abedwafo tenasia ye bebobo na chese wo mo atumi ehira bibia emo 05 Akoma FM 87.9 Kumasi 0533487726 0533487726 udidi ne ba Felix Opata ono so edinidi aba nti wudidi ne ba de wodi aba mesemu aye 100 Opata so wa shaman na odine de aba ti wunya sende pe na te se wudidi na aba na yabobo ede ama na sabre de crash doctor so for reko na yene no eko etwaso asante se empampa ema ba mu nyina kane die ho ai empa so gege ho so ema agro so papa awiei ma me fanti apiesie ema wuro makalikefo emre wafo nyina nka nkire emre wafo yi se enomel ba Christ asundue enka mu nyina wose enka wonso enomel otiase ampa fa ho bawurade na ho nto sa ntowo a na firi wa enyo maame si achia mu pi na awiei mako wagu aba no mesu metu akwakotim ene wa wo hwe me ma bonto yem why emu akomantu ewiase wewe mu se wanhu mu tena ana fa wodomu yade wo ho nanso aduro wo ho enti ekanipadua ho me ametie metimi ayare obie ni ho ma wiase wantimi yare na ebasa wo yare ade a wo hia ye aduro a ebeboa wo enu na ma okurase ni doctor medanso no enti ene me hyase afiri wona omu wo sisi yare na mo nsamba no aye titriti na broni kan say numbness yeah broni ni hu yare bia o nyadini de mano mi akwasi broni na pena opa yabu ye de ye kan wa wo nsa aye titriti na wo nan so anu nyina aye titriti wuti afoma asa wo se wotia pan no so no tie mi ne wa sa no nyina ebi ha wo to asintini etwe wo nsa no emu wi wo sa edu na wo nsa no mu wi wo tinka say yes wo de to no mu kra say wo si ade a wo tinka say wo nsa no emu wi pa oba nso de da bia wo nsa de nsuom enti ya mani hunu emma bre ewo omunsa pa so ngomunya ye memense yanka omu de be ya chia pa nanso adwuma emansa ye no ama oba bia nsa ahomeje enim wakoda kura no eno so wasade hiti funu bia ma funu ne ya si ansa na kanatu enti emansa de awurade yanka omo nsa nan nanka omo de tu ye adwuma wode yanka tu ye aduane enti wa wonsa emu wi opa no na wonsa ma na tititi no ya fa number na eguti bi ne so no ana wa wo ye funyare ye funyare a enya osa wo anya wo osa no ankasa wo na ye funyare a enya osa no so me ye hu adwuma pa ebi wo ha ne de no anadwo nkoa na eba aso obi ha da program ne se ebotam se ya ye funu nka no ho ene me nkasa nsie me de aduro maka bro ana wa wo de ye osa nso no osa na egu ahodo na nso nyina ti no aye osa asubontin baako de atini ko ba bia bomu a eye nsuo baako nti se ye osa nko ade no so mi wo ho aduro pa eno firi ho a bemma ye ka kire wo se wo de no wutimi ye adwuma na nso ho nsuo no enuru de atimi wo na atu di low sperm count edin na de sei ohun enti obi no ho a wonti ase se ye no bi nko ade a mem waduro ama sperms no ebebem na pi wudi gu ano de fa gu ano keke wo yire banyim enne ma okurasin doctor mitimi dan so ndi low sperm count de mi wo ho aduro ba bi a wo hwe mi bia so no metimi de maduro ama ka abrew ana wo ye wo ba ensuo gu
wo white enemu yade ache wo so wonu maduru kakra na agya kakra na kona ba se etisa a okurasini doctor say owo ho aduro mi wo kumase ana okurasini doctor no ewo eye breman na breman fie twan baabi a park ne da na efra no astroturf no painting course fo asoda no ho no wuduru wa wo se wo pe efie na ya tro gate nanim thank you Jesus no eduada ekosi memenda ana me ye adwuma anopa no nsia ekopoma nimre no onum na mapon se wuntimi ma na pese me package aduro no e maka abrewa eno de me ye wadoye me enem se tua ho ka sika wo kumase ya wo wankran ya na ka de abro takwa na ka de abro osirem enzema ba bia wo bia no de ka ba gie bia no me akurase doctor ana me tua ho ka e wa ha ma wo kwagie aduro na untua hwe amankofo ani agem ho se ye papa ye de wase ke ye kwagie 100 cedis na kana gie da bi wo kwagie ni free na wan maduro no amame enu nti se wo namu yare o se ye gono ne syphilis mo ho aduro e wo okurase ni doctor ho wow pressure enam 150 120 170 180 190 ebi pressure kosro amani pedua na ye mre na kuma bon tentem onanti kakre bi no abre fresa no mbey 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 Sanu na ye busy anu friend 0244 47 00 67 0244 47 00 67 sa number bi ni nyina mia na mefa enti sa wo frɛ na memfa na bigina ba akona aka no so enti fa ni nyina abom na emwa wo wonu obi a asma ha no a akora na panimu akura se ka ne edesewa eno so me ye ho adwuma pa asma duro mi wo bi ba bi a wo bi na maka bro diabetes fo mo se diabetes for NC cross diabetes for enanyamia se nkwaje abafie okurasi ni doctor medro na medikutia diabetes na wona na nam 17 19 no o ma ba bedru 5.1 ka se papa ni enim se wo ho anika sa wo waduro e ba no diabetes pa se ye type 1 type 2 wo bo panie insulin panie ibi tie me ne mesimema diabetes ye duro ama kese bibia ye kama enti me se we hia wanwu mi wo diabetes ye duro pa ma mi a wo hwe me ofa wo hwe me wo ye be ma diabetes ama wo mema se ma to fom se tim enti mi nsole esole nso apeche se samo a ye de abekwai enti mi se wo be ma sem no diabetes ya na ye mra me de diabetes ye duro ni bre wa ka kire me se eja wure ku e okurasin doctor eya ma mi wo ma duro ni bi na me de bia sa kan wo ma wo kam wan anajo na no agina soro kama enti mi se ka ya ma na etuo nya de enyema enti so ye bema na wo diabetes wo yo ba na wo diabetes ya eni wo kurashin doctor nkasa me package eduro no e de amaka abro na mu a wonso eduro na jo amudun so pi na wo so ti ni padua no hwihai wa wudun so bebre no tie me mu eduro amani nyina akọ okurashin doctor ni wo dun so dodo ni nyina no eho aduro e wo honom wo ye bema wo ko mienu ache wori na atu ase ana school fees ya utumutu ya nti wode sana sa misira to da edai high boy ya din 2 years na advance na wu enu nti ya mo ba nsu if you right here yes we ya dmo dem ho misira wa edai bu ho a wo painting no wo tu a painting eda so ya mo no wo bia fa nsa ansensa aba sensa mo ba nim pressure da ho kakra eto da fa ne tire da ho fa ba enko ba bia wo ka kire so fo enye yie enko wa hini bia nim mena me ka kire wo ri ye boni a ne ho akodo nti e ma bunfu fade ba ko tia no eno de o tia no a din police aba ai bawi mi wo kurasi eduru e fra ni diumensem na se diumensem no wo yo ba na to a e ma wo kura mete wo so wo ye bebe ma na wa beto de me sa to buoni fi se wo di godin sem woni na mo wo ba to ma ni kunu da nu se wo hia mowa eno nti mi se diumensem no wo ye be ma na no bia enunu e ma kono ba mu se be ma trimu ye din a na kono te ko so bi se wo kura de na twam 1 week ne wanka ho asem a na kono yera akono de ma sam se kana ho adin anya jollof funu nkruma fro ye enti wo a wo hwa me de me sraw wo ye be ma mema sem hia
na kantin so de ye tiema nkran ko school be ma bia no hia dwuma nsem mi wo sisiale aduro ana mi wo kokko aduro wa kokko anwenwene wo to apempam to mi wo kokko aduro a wono ma enka nanso asi kokko ase ana mo a me ka sei wo de enye kokko wona ho na hyesew wona ho ankasa no ehu dwase da wotiburo nyaja ho mesra wa wo hia soforo ko Herbal Center aso ye ne mienu Kumasi dia no e wo breman painting kosofo aso da ho ana adura branch no wo Amankwada de hotel efine to aso miensa no Dr. Kofi Jamfi e ho no na kwato ano a wo hwe wo enti wo adura ko ho na wo Kumasi dia brame ho adura kwesi mi nda aso ni mi nyina ya adwuma mi wie no wi fo mi tuamo tramo mi tuamo koke wi enuboni bia obanom patom ntintan won sai se bodie mu ya ye plan da ase enti mesira wa bomodin na baji wi aduro ma wukunu na wi na wode wi won ba akra no wa na wode nse besiu na makawo abeda wo hunu me na me ka kira wode wukunu wi wa ya na wi fo de no ba ka wa mana bro so metua wi no ensa wo aduro obeja ensa no tramo wonu biem bread wonu biem ubehunu sade ne ba ne hye nanum no so say yes no for no agina sia no friend say ne pro ase niko no pro eno afa ne ma David hwi ase no wo hu ne pro na nsan bi asisi nchanchan na break na etwa no na samre huro ya ho mo ko fa ne mra enti me sere wada wo yo ba ma ukuru ejamrem di number what so asika kire wi 0248 baba hey wo camera ma o jeje me 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 0244 47 00 67 0244 47 00 67 emranti emuni da open ma nyina me chechiam wo da konyem na wage eyema wo sun adwuma boyini na wage eyema anything me sira something ahia ase ayi David die no ohoya mu nyina mu yo wa hunu down suro no da se papa panti eye Akoma 87.9 FM na fe Onua TV nua be ma no adie na se sei wo hwehwe se yenye ma wana se busua ne nye sase abusua na akọ hu se meyere no oye baifo anti media ma asem a me kan se ma mommo am na abusua ne mra na sa honhom na wo mo se ye wo ne so no wo mu ntuma no media ma asem a me kan no okay na omu entuma no mu wi fa yere mre sa okay me da se na mo wo mo de ne ko ne so me sera wo mo so mu kututuma na so wo mo de ne be kwa ne hu ntochima okay hu ntochima mate me ba mama ntwa me ho emra sisi a me ba ye betu so emra me pa ma na what you say nyame adom me ho ye wodi ye fra mama no Moses amano mpacho e da say ehina na afri ba ye me fra sumura mpacho okay enti amano Moses anase Moses amano ono ne be ma ene ye ne no bedi nkomo wadama Akoma FM 87.9 Kumasi netie de ekoso no na ensem ewo world bemana mama yeti asem a wode beto akoma mu ensem dwuma yefo yahwefo ne yetiefo anim yo ma we de madam ase sa mama makwenya me ni mu bedi nkomo na me nhira mu no mpejam amen no anya mokese amen na de mu ye bia nye nhira ne adom we receive it in Jesus name amen mama asem nyina ne se me yere yale be afimu en kwa afini me de me yere yale no minim se yale no yale keke Akoma FM yale pe na me prene se de ya ne ho beton na ye bedi Christmas yi na obe yale nya asenketoa ye tentam wa sumra doctor anye yi wo ma me de ne ko goso fo nso koto aso ana me yi ne de bai enti me de me nim se yale enti se scan na mama so de adura ye be kirem bia na mato na me de yaye no na nse me wo ho a na busuafo no bia ba se nipa miensa aba se me yere no wa ye boni enti wonka ana afi so ekoduru ho no
wɔn se ya 87.9 wɔsan yɛ bɛyifo nti ɔno na ɛyɛ ne ho nti wakɔwi obi deɛ ɔmfa ne deɛ mmra no ɔmfa ama wakɔwi obi deɛ yin ebi deɛ obi deɛ ne deɛ yin ɛneɛ ɔyɛ sɛ wakɔwi obi deɛ nti ɔmfa ne deɛ mmra ɔmfa ama wakɔwi obi nam ya nti ɔmfa ne deɛ mmra ɔmfa ama nti twitwa nam wɔ ne nan so nti na ɛma ne nan yɛ ne ya no ɛna asɛm ne bɔ mi pusa ɛma me yɛ mi din ɛma me frɛ papa bɔ na maneɛ ɛsɛ awaleɛ na yɛkɔgye ɛna papa sɛ sɛ saa deɛ abusua no yɛmɛhyia ne yɛhu kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛsa yɛaleɛ yi mebɔ abusua ne bɔ no ɛfra bɔ adwowa mo de to wɔ mo anim mante obiara nka ɛma me ma asɛm ne kɔdi ahemfie ɛwɔ asumra hɔ meyɛyɛyɛyɛ ɛna ne wɔfa bae ɛna wɔn so wɔn bɛyi asɛm na asiesie wɔn bɛyi asɛm na asiesie a ɛna me sɛ saa deɛ asɛm no wɔ mabusuafoɔ nsɛm ti me kɔbɔ wɔn amane aba maa me kɔ baeɛ a na papa na afro kaa kɔ bɛsi nnɛ bɛɛ bosomi nan ni mente obi anka obi amɛka ahwɛ mekɔka ya wɔn sɛ ɔbaa na me bɛfa no no wɔnyale nti me nsa wɔn adeɛ yale na mfa wɔn adeɛ mlɛ wɔn Akoma FM 87.9 nti asɛm ne boro me so ɛna me sɛ saa deɛ me de ba ama mo aboa me meda se ahaya Akoma 87.9 FM Akoma bu sam jibedie no ɛnoa na wɔhwɛ na afei utie no na yɛne amano Moses ɛna edi nkɔmɔ sumura ɛna amano Moses efri ɛbaayɛ mubetimi ɛde o message aba yɛbɛkenkan ɛde ama kama hyɛne nso ɛma me sɛ ɛnɛ sɛ wopɛ apɔse papa ɛde atwitwiri wɔ si a mesɛ wuada ɛyɛ Pepsodent Charcoal ne Pepsodent ɛba toothpaste no ɛno ne apɔse a wɔsɛ wode twitwiri wɔ si ɛnka ne ntete no na yɛni ade korakora yɛfrɛ ne brush yɛsɔre yɛ a na kyerɛ sɛ bɔde tire no yɛbɔ mmɔden a ne yɛfɛ bi ne yɛasensene ho saa no na afei yɛde bidi ahyɛ mu na ɛde Maa Akos Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ana wɔhwɛ na wotie no na ɛyɛ Mata Dairy Mata Onyame Nhyira Grace Arthur Edward Brown Ophelia Ophelia Ata Pokia Jennifer Ferry ɛna Fozia Fuseini Kwame Constance Matthias Akwete Mata Mensa God Ventures Bright Osei Gloria Ohemei Sansuna Veronica Nyameche Gertrude Ade Christiana Ezuma ena Kalija Ochere say ena Ajima Constance Edino megusua ya mebobo inti wodie bomodia na kosoa na efa wodie ne bra na efa wodie no ebra na memobo so be send no WhatsApp na say normal message no wode ba mebodie hia na say wa send o kakrawa na wode aba na memobodie no kama 0533487726 0533487726 0533487726 na memo di na ma e was 0530 507-849 0530-507-849 Sunday nefa wudi no ebra na memobo ema Pastor Julius Joso yanko ya papa ya asem no so okay chetiefo na ya metiefo ha ma yenu abe mana asem na wo na nkura bata be miensa oba sabi yitwa enam woni nan so na tese say yam passenger entina ne honto no da no afi abusuafo nso a abefa say ye be fa ye de hye na ye de ne ma no na onyare na onyare nti sane yare ne fa ya de bre nti sane yare ne fa ya sa issue of us wa be fa ye de hye o be fa no onya na yare no obi na cheda kotom obi ana ya na me pese ye hunu sa obi na bia ma be ware oba me be ware no me koya na mama no yare makofa be ma me koya na mama be ma no yare aya na sa na tie ana because yare ba sa de abusuafo handle ade no ya na me hunu say there is a problem the way you handle one issue can because okay no wa make case mama say ne bra ya was one na day say yampa won so nyina ye ni mo but say yampa don't you think that sani ma wo nyina betima constitute a problem because I am direct and on another also all kind of masem
even though onyan jintu mu say adena okay my yampa na say but mama san you way I just want to say issues ba wa room say wo busuani say be brother ono so yo bi busuani o amono so yo bi busuani amano you sorry o yo ono so yo bi busuani enti ya say yare na aba yeah okay now o ma identify say omba na ye befo to mo identify say omba na ye befo o mo ye willing so omba am ye tu so say oba na gitu mu a so for nesis wo gitu mu a na o mo de na ba na je say wo matutu ne be yie na ma no e no no so nyi ntu mu nti mo amu ya bi on me pesa me hwe ba bia say ye pesa ye ma na ye te say ye o be fa ye ba no no onya sa onjo se mo gitu so ye be fo ampa de mama de aka ye de nye no say ye tu afri wo okay so mestre say sawarem ye kona obi ammom pa say ya ne yere ana ne kunu nyare but mama e kan ye ho abrabo nti say ye kona bibi na say esi sa e ya botre ne kwa be fa so ye be solve ene be ma ade na asolve nti ye nye ne sa na ye ntumi entoto ne oma na entumi emboa Maako kakra me ka kire busua ne se ade na omoye na ntwa yie kra ade a ahomtie ne se mode hye yare na mo ba ni kunu ho ebe ka kire ne se ye nua no oye bayifo sesei ehin na mode ne koye because mu nyina no mo ka bom se mo sa na yare a na mo sa na yare sesei mo so oye bayifo ya wode ne bayi susu a mo se pese mo sa ka kire ne se oba no wo be fa no na onyare no mo pese mo kire sei enti sesei wo nye de be ma ne nye de enti mu na sesei mu keka nsam no e de baba be hye ne kon wo enti misra busua no sesei wo mo nsa amra na wo mo meka ho na wo mo nsa ababa awa ne yare yare na aba e na be ma no so ma ne nyi nani sesei no wo pese wo so na kono ne maame ne papa bi ani ho okay sesei ni nua mo na keka de ye keka wode ne ko se kimu a wo se ka se so mo be fa ne ko o mo so ye be ifo nto mo ko tutu firi wo e ma ne ho nka e ma bibia nto no da bi o na se wo kwa atena ne ho fa wade ye ko na aka ne ho sampaibo a wo su ko gina mbo ye oba nko obegina be ma ne nchen se de tie bia mpaibo no se de ye tutu a ne nyina aka ho enti sa mre wo mo kwa di nachi se wo pese ne ho beteche ma ne de di nachi na kwa ka ne ho mpaibo abobi ye ti ne tubu na atibi ne ye hu nse ekon na ye ekono ye nyina enti so ofiri ye nsa de a ne wa firi ye nyina ye nsa ne asuma ye de adwoye na wo de ne kwoto ho na waja ne ho ababa betena wo fie na wadidi ada ne de dabi ene ne ho teche maso so a ene ekwa no tumbrɛ na pa wo ba bi tena enti so opo yera ho ɔden de a anka be de na misusu se nka se wo ka ne se abusua meka ne ho ne yenkɔpɛ ne yere ayaresa na yare ba munya ne ye twitwa ne nan so ene ye de ba de ba ene ye ho ahwan ene ye de ba de ba ba behyem we yare na aba ye kɔ ha ya sesie ya Dr. Ba obesa ne yare sesie ama ye de bia kɔ hoda abusua ne nka mo we ye sikasem ne yemfa ne nkɔ ahoɔden ba de ba na munya ba yie sem no me da say evangelist mame ketwa bi nipa mienu ene ka bom san yare abusua no etie ni tire ade na aba no nya ba akofo edia enya ba akofo nya be ma no nko an sese se wa be ware na anti obe ware no sabi mo anton na ama no ana se mo afa na nche no wo ye no wade abusua ta akire me firi se yare yi ma ye kura yi na ye den a mo fire busa na mo te sei na se yare aba emma wei metete mo mienu mo ntem na so foka ye nhyeda nto yare se ye de ma ye yere ye nhyeda nto yare se ye de ma ye kunu yare ye ti wie se ye didi ye ko ba di ye den yare kan ho ti sa ba mesra busua ne mienu ye mpo nhye baako se ye do ye nua no ye do ye yere no a ye mpo nhye baako ne ye nyina ye nka mom na baako we edura egu Beda say sika partner say Ibrahim Isa ena Nafisa Isaka Onyamisha Gloria Tete Nyamisha Maryam Mankwa Nyamisha Gifty Brew Nyamisha sika yeah mommy me no papa makeka ni nyina na mo me de me hu ne se won sa aware no nipa mienu ne kwa aware ye nya nim se sanka oba anka e bia obeta eche me be ma no kwa waye ade me ma bebre wo ho no manka de ekoso yi na ya sa be ka che o se wonua be ma ene wo yire kra dada no oba ni nua be ma ne nua ba dada no kra won se be ma bi on manka on de akire biem na so timo se na ni je na yire no ho se de obe wie kra kan ne se o de so mo kosa o mo be fa ne kokakra na ne ho ya
ɔmo de ne ba ɔbɛgye na ade ne kyerɛ sɛ wasi ne bo so ɔpɛ sɛ ɔne ne na ade tena ti me mesra abusua no sɛ de tie bia nkɔmɔ ne bɛ ma nyɛ baako na nkɔmɔ nkambom na ba bia ɔmo bɛkɔ anka ɛbɛda di sampa so yɛ bɛnfa na ensɛm na sɛ me kra no se ye nhyɛ da aha ɔmo mra na nka ba bi kɔ na ɔmo kɔ yɛ na nyɛ better sa because be ye deɛ na mo se wie na ma se gya bɔ no nko aso no so de ɛbɛyɛ asɛm ye bɛsrɛ ɔmo so ɔmo beti ɔmo mra me mesra ɔmo sɛ nkɔmɔ mra na de nyina yɛ mmoa bi na yɛ nya yɛ nkɔ ne nkɔ hwɛm sɛ yɛ ampa sɛ ɛbɛyi a ne hu mmoa yɛ betimi de aboa na ɔba no so benya na yare sa ɔmo betimi atena sɛ ahwɛ ɔmo ba me da sɛ ɛyɛ trans ventures ɔmo marble stones no na make for the ama wo sɛ nei wo dream house no contractor estate developer mesra wo adawada ama marble stones no de all the design fia ɛfɛ pa no ɛyɛ na efri trans ventures wo makache de na ɛfɛ ɛne colors moton kama nsuo tɔ na wo hora wo drum sampa efie na san yɛ moro efe yie panchi bomodi aso bɛkɔ trans ventures wo no akɔtɔ marble stones papa yɛde begu okra ansa na yagye sika no 0240708400 0240708400 ABA back clinic ne yɛkanfo wɔn mo de ama wo sɛ nei wo maame wo papa wo ba wo ankasa wo ne obi a wo ani yade na wako a ɛnkɔ na nanim kanea no ɛyɛ adumu a mesɛ wo ada bomodi aso ɔde ne bɛkɔ ABA sɔfo 3 days sɔfo rasta ɔbɛhwɛ wo kama yade nkaye ne nyinaa so ɔsa ɛwɔ hɔ na kumase kwa ada so dwena sɛ ɔbɛn main market no friend 0541 565 199 0541 565 199 na fe agbojo Herbal clinic ɛhɔ ne yɛwɔ emfidie kuku dam yɛ ne yɛde tutu yade ase na yɛde kɔ yade ntie na yade bia da yɛ ne ho goli atete so no bɔmɔde ase ɔbɛkɔ agbojo Herbal clinic ne yɛde emfidie kuku dam na papa no yɛde ehunu baabi a yade ne sɛ ne yɛtu ase sɛ bɛrima te ase ne bɛrima ngu ɛnu nti yɛwɔ mɛmɛ dura ɛma mɛmɛ gyina so paa Kumasi de chamsu main 5 May 5 for old insurance offering Johnson 1 year for 0553 417752 0553417752 na ono so yɛhwɛ wɔ yade ne ma ene wodi hye bia wu na wani atomo jamu amese wada wodi ane sɛ obɛhye date wonya hye date a montrase na monwene monwodwuma bɔdwesem na monfa ɛye no contract nyina nkɔma grocery funeral home wɔnom wɔ bibia ya yɛde yɛ kɔpem sɛ yɛbɛtutu mpata ɛno nti fo ɛye contract gye aduane yɛ bibia wɔn bɛyɛ ɛde ama kama asafo wɔbɛn labor wɔne ɛnkane koko board no ɛna hwɛ animu ɔbɛn ankrato 0243737457 sɛ wuduru hɔ a woso wohwehwɛ ankrato yɛbɛkyerɛw frɛ 0243737457 na afei power specialist Herbal hospital nso ɛna Mrs. Akosua Dua yɛ awɔ doctor ɛne hepatitis B fatty liver ulcer fibroid kidney ɛne yadeɛ nkayere nyina da yɛ ma me betu aseɛ yɛwɔ S-care wɔ hɔ liver care wɔ hɔ sanso ɛne yɛwɔ gyirikagyire yɛ mɛmɛ duro ne nyinaa etu yadeɛ ase frɛ 0244 544422 0244 544422 na happy birthday enko enfama antimansa Nikki Pizza Fan Club ono so eye member antimansa Nikki Pizza Fan Club were member ewomo na chese ono so happy birthday enko enfama no within baby akasa free your phone Benjamin from Kasasi of Maa Akos Benjamin yanko the make up papa me say all the thing to na bibia ntimi koso gi emfa emalo na bibia enko lebu self so yam na bibia enko intamati no ejuma so me de was papa mo fanche yese na sen yentumi enko course no enti ne yepese ye little umudie no entem se be ya yebetumi aba ye normal adwuma no eso ye gye nkwase ya ya na enebre no ewo mu titru akoda na baby a wogina no enye no ya na ohaw no ewo mu pa se ye de a enke ye ne bebre enye de ne ye obi de no ye ne bre ho se be ya nyame so ebehunu ye mobo na obema ebi apare yen eno nti ya mo nhye ne so sa ema me shize ono na ama me regi ahye na fe wa ye me makeup kama ekumase sports stadium oni unity oil no ene hwe ani mu bomodi asa wo perigio working makeup o shoes o de beko
frɛ 0249155776 0249155776 sanso ɛna Josie fashion wɔ no ɛna ahyɛ mataadeɛ Josie ɛwɔ Kumase bɔm so ne meet me the sport no ɛna ɛdi ɛnhwɛ ne mu ma ne mpa mo wedding no engagement dinner wear no outdooring wear no Mr. ma ne mpa no bibia ɛmfa ɛma Josie number ɛyɛ 0243433465 0243433465 na any Josie fashion enkasa yes sorry so na ebusua penny sami ya champo Shores little Mohammed ne team no e di Akoma sports atoaso